Omo are joining outside the country. Yeah, mamu ina akwaba. Ni amamu ache. Ede Aba Easton's official big guest. Breakfast conversation live on Ahinkai 93.3 FM. For and on behalf of the team, and open here that's it. Say what you see, say you will journey with us. We do appreciate it. 15th day of November 2023. And midweek edition of your most authoritative social, political, and current affairs breakfast conversation. Your most syndicated breakfast show is airborne. And if you catch the union one also country niya, ye na yem fanto hanamo na ye enjoy Ukuyada edition matching. Di Ahinkai Kwame Yaboa, Ajimpa Hene Kofi Mensah, Kobe K, and Abiliman. Ofremi Obuoba Ofuri Amanfo. Ano pain so ye di asida e kwama otiasifo nyankopon no. Se ayene pe na wotiase na menso metiase. Chechere da boji muji die nyina emu afurusane ye. Ye woni muji die ni ahotoso se ono otiasifo nyankopon a we free ennyoma papa se no. Ode bekọ awie ye papa. Psalm 47 minutes down 6 a.m. Sorry but easy like a day busy. Osofu Joe Bichem with that one. Sorry, I say, "Ow, yes, sorry, but easy like a day busy. Be a we and I refuse to die. Sorry, sorry, but easy like a day busy. Mary James, I refuse to give up. Sorry, About you, my brain Samson, Ibisia call and Demuno, my main fa and Huamane and fa and Mount. Oceano payment country say we are no a unity, a unity, and Intiano was Shannon so and Yamame, or see a Viana unity and a pay and 10 times so, and we poor man tem ya, I would be brainoir. A fee a free prem tubre ho Eddie air chrono, prem tubre don't call air chrono, not just a 12-1, Eddie chrono. Or say a wianu be miani mupa and intiana washenin so. Nemum and I'm say wianu a piano pay na ebebo na no be ye ding if free prem tubra honomo air co intino or see if free no me and sa no 9 eho air chronon so. E adia insuo no ebe sini trase ebe munumuna ebe to enso wo meye ahoduo ebi na o kire se meye ahoduo bi kra de to a ayeremo ebe nantenantim kakra na fi free no nsia brem honomo air chrono o kire se ewiem ate mame nsan ntwenkwa akiri emmo ne tofa emfama wa anapai awia no eyiniti free sabre ya a kire se wo tie simu abodendendendenden a enye asenketwa na free prem tubra ho kono wo kire se mu beye den nemom free no mienu no miensa ho kono wo kire se ade awia no ebesi ni trase na ensuo enso so ateki over ewe poema ntem ya ye ahoduo bi enye mya ye ni nyina ne ensuo no beto anwumrei nemom mya ya ahoduo bebre no anso wo mo nsa ebeka ensuo no tonso a wo kire se ayeremo be nante afam kakra eni tia na wama weni ada ho amame ewie mo brand sem se ni besia kwene demu na busia eno ene ade ho amane ade ama wo straight away from the Ghana Meteorological Agency wo matran kasiem ewon kran no de aba yenso so ye de ho amane no ede ama wo afei no adwane yenso amepa cha wo hye ne nso maache eno ni djumadie no edin me ofreme obowo ba ofori amanfo sanso so na station no ofre no Ahinkai 93.3 FM mame mo ache na me mo kwabai enkomo ho Ghana adisie obuoba ofori amanfo emamo ache edeba Ahinkai 93.3 FM
Adisie, Obuoba ofore amanfo emamo ate ediba ahinkan 93.3 FM. Ni obesa usunu. Eya na nsore tunu. Eya na mane tunu. Uben mwadu boni. Nesu etumi nya uri. Abwati abafu. Nesu etumi kauda. Yesu dimu. Ni obesa usunu. Eya na nsore tunu. Eya na mane tunu. Uben mwadu boni. Nesu etumi nya uri. Abwati abafu. Nesu etumi kauda. Yesu dimu. Ghana Adisie, Obuoba ofore amanfo emamo ate ediba ahinkan 93.3 FM. Aba. Abu webi watching. Osudan. Efia bim. Yes, we demo. Come on. Come on. Say joy is coming. Joy is coming. Come on, Diano. Dancer. Now so dying. Odia in kind. Apuzo tia. Anti adwan suntie bi. Atem dan for. Yay. Ena ye dai. Dancer drew hono. Oh, okay. Hey. Hey. Yes, we do. Ghana Adisie, Obuoba ofore amanfo emamo ate ediba ahinkan 93.3 FM. Yeah, we soon konya no pay. Yeah, we soon konya. Ade. Yes, you do. Joy is coming. Joy is coming. Allah. Aropo yam fasira nkomo tiasefo nyankopon no ne ayekoda ya wahwe yen so wabɔ yen ho ban ama no pay ye hunu ne han fefe ti sei me pacho ba bia obi afasida fama irade wate bie wa no ne ka bibi kire onyankopon one yen yedi ne yi yankasa na so edi senya odafo abo isam Jadem. Odafo no no. Omusi ani je ni constituency nim. Sa. Joy is coming. Okay. Ghana Adisie, Obuoba ofore amanfo emamo ate ediba ahinkan 93.3 FM. Enyumo ede ne sense subio. Enti esen bo subio. Hey. Pana pam pam. Pana pam pam. Cho. Oh my goodness. Yeah, that's it. Wama ye kwan wo ka nim. Wama ye kwan wo adwuma nim. Wama ye kwan wo efie ho. Wama ye kwan wo wasum. Yeah, that's what it. Nti baby bia wama ye kwan.com no pay unso o enjoy show no. Yes, yeah, that's it.
Nembum ye ka e de akyere wo se awurade ka wo ho. Eni ti de odo nsa be ka ne nebia e be yi nhira. Ensuro se ubeye biribi e de ama wo ho. Meseden ensuro se ubeye biribi e de ama wo ho. Get up from your bed. Mema keteno esoda enya wo de. Na o enjoy keteno enne no. Na eye unkosua anase wakokɔ mma ana wonkokɔ ena wugusu a wobɔ mo atodwe no. Get up from your bed, step out with your chest out, and believe and trust in God. Se ene kwa mi kwei mensan emre fie no me de anije ene beba. Ena no na obi ka oba o ose woni ni kuna ware be 25 years ni 25 years ni no ni kunu no aye no housewife. Na je se ye ka se housewife a onye adwuma ne de ne so be no anu anuane obehwe se nkwala na iko school obehwe se fie bibia ye boko for 25 years. Afei na ose be ma no agya no be ma na agya no nani atutu agu ne nsam obisa se ehemfa na wokɔhyɛ ase afiri ene yenso so yebisa ne se ehemfa na opeso hyɛ ase afiri emfirinhia aduonu enum 25 years ena wo ne be ma akɔtena ene wagye atum se ane you meye housewife menye adwuma enti wo kɔbrɛ na fabra na me ntutu nneoma because wo say me ntina fie na me nye oyere. Hey madam, utirim ya wo de papa kokore sabre ya me no ka say ye kɔbɔ nonso yi CMB ya ton ye kwadu awie dadadadada kra kwadu e free ayi kwawutafo kwadu e free pepiase kwadu e free emuramura ne mpotem ho no mo a ekonkran no sabre CMB fo wo mo aton awie obi aton ni kwadu awie wo da mpa so ka kire me say mi kunu se ma me nya adwuma housewife yate nkonkon so anete obekwa san aba no aba be kire wo nsemu eno na mena nche ne say you go explain tire enti sorry na pie kope biribi yo onyunu nyono nsu betumi do nsa subu aka say man waste ene unse sometimes you know say ma waste sa day ma waste no but no pay say obe sorry afiri okete so odi akukuduru be sorry no aka tire wo ho say me kwa bonten ho I believe in God set me step out no me return no me di anije ni adanse die na besan aba boyfriend girlfriend odi anije beba step out boldly, go get something, do for yourself, and believe you mean Unyankopon ongu enimu ase so ati ase anope Unyankopon ni abanka se ye da ase ene ye bompae ye nkwa asem no so ye bompae na fe ya sorry so e de ama sports fo no no so etimi aba ene nti kame ho ne bompae na ye ne nyame ase bia bi odi abedru ye wi a ne ye nyai ene da nso nhye ne nsa se ene ye da etoso me nsa wona awatwe yi mu awurade Nyankopon ti nanimu nkyere yen ena etoso me nsa wo na awatwe yi mu no agya oba ene wonkonkun adom ene wontumi ne wonhyira no ena ne ho adi ewe ya bra bom ene nti bia wutie me afiri bia no medofo biwa no ne bosebese wano kakra besebese wano kakra kan bibi kire awurade se awurade me da ase enye nipa nyina na enya ne se yo ye kan say ya we see say ye koda ma ade ache no we see it say so normal say obi akoda na me so dem koda na ade ache me sa say obi kire na adwo a ade ache nei ahamache ade ache nei obi kire ne wakom yare bi e beto share ne so obi kire rane a warane se ne wa visit water closet no so obi kire obra wa bre obi kan kire se ne ena nkwa na nisu na ade ache a wan hwe ya wonyi ni but wo de wo da ya ehin kromo me ntohwe na ade asori anopa yi a wasan koto wadwuma so obi kura asori anopa yi ano kopa apetehi akiri kwan awurade me da wasekura wanka bi apetehi akiri kwan okohwe se bottle no a wo de hye akiri ho ne da so hye ho a bra wo problem kese o wo problem kese
ɛyɛ sɛ wo deɛ utrim ya wo daa ma ɛboro no ɛyɛ wo sɛ o boro na ɛyɛ wo sɛ wodi birthday no pa deɛ nte sɛ wasɔre a wakɔ bie obi ɔtɔn nsa bɔne pono pam wo mie na bɛboro una ani mboro we bie no abɛboro bie wa no na de wurade ase wo a wokɔ da nnura hwɛ boro a wo boro yɛ anɔpa yi hangover kora akyi bibiri no a nti wontumi kura mie na no ɛno akasa wabrɛ wahodwo wodi bie wa no ne buro Nyankopɔn fiusu kakra na wo hwɛ usuban a wotim bie wa no ka bibi kyerɛ wurade ɛndra pa baba wa bi pa dem we dem ni kunu atwade bi ɔmo de yam so wɔ fie hɔ atemdidie pa wɔ soagu bɛma yi so owie no san kokɔ da akyiri hɔ ɔyɛ ɔbaa ɛna wasɔre kodɛm ɔsɔre ya no pa ni kunu kasa ne ho na adwene sɛ ni kunu wɔ ne ho time ni kunu ni ne ho time nti atɔ ne so ɔda hɔ no wayɛ late sisi a mekasa baba wa bi te taxi mu adwuma yɛdidi no anadwo ade akyi anapa yi wayɛ lɛm na ɔte ka anim ɔno pɛ no onim ne ɛfa n'ani so enwumrɛ ade akyi anapa yi ɔmo nyinaa yɛ lɛm na taxi drivers mu akukuduro mo so adɔm kɔ fie o hwɛ obi kɔ adwuma anadwo no afei no wɔkɔ wɔto ka mu a wayɛ late no watim awurade yɛ da ase saafo yi nyinaa saa suban ayi yakuma bɛsɛ sɛ asoroto yi nyinaa wɔhwɛ nyinaa yɛ so wɔhwɛ saa suban yi nyinaa so anɔpɛ wa amade akye wɔahwɛ yɛn bɔne so ne yɛn ani hwɛ sɛ ahoɔden wɔ hɔ yɛsan bɛtoɔ yɛ adwuma so sɛ awurade mie ehunu nkurɔfoɔ kukuam ne ɛkɔ so hɔ paa yewia ne apolish yɛ ho abɛhyehyɛ ntaare kama ne yɛde nam hɔ no mo sɛ ɛyɛ ɛhan bɔfoɔ payos no a oyɛ mbɛhyɛ wo awurade ahwɛ wei no mu nyinaa bubububu anichi egu so ɛna wama ade papa kye wo ne me anɔpa yi fasedam awurade wate bansere bi pa ɛda obi asene yebisa ne so wɔde yɛ den yɛ ɔse ne gidie wɔ mu ogidie wɔ mu sɛsɛn a ɔte kaa mu ne kaa ne de ne bɛhwe hɔ a ɔsɔ bansere ne mu otimi yera ne so yate nti no ɛbere so na wu bewu original one na nso owuo ni wo obi ade wɔ hɔ yɛ original owuo ne ba so bansiri nim ne hwɛ de ebesi ɛyɛ wurade na ayɛ. So the moment you begin to realize and appreciate the source of your life no erade bedi hene wɔ wabrabom anopa gya wabrabo hye erade nsa na ene wuku ade ka kyerɛ ne sɛ na wɔtwe no amaya kyem nti de yawo de a wɔ sɛ ba wo nsam a enya meduru ye no ɔnwɔ na chi ntentem ɛna no na David ka sɛ awurade sɛ wo be hyira me ya na wo hyira me ntem ye wo nhyira ne bi wɔ hɔ no mu a ɛwɔ mu sɛ wo de brɛ ne nna na ɛwɔ de ba sɛ wo twitwi mu saa no a mɛbɔ kwakora na afei na manya sika totɔ cars ya akwakora hia feeling bɛn ya na metimi afeeli nti na no David sɛ awurade be hyira me wo nhyira me ntem ka kyerɛ wo ho sɛ awurade sɛ nhyira wɔ hɔ a ɛwɔ sɛ ba ntem of course we know sɛ awurade ɛwɔ nhyira bi de ma yɛn but yɛpɛ sɛ ɛba ntem ɔntina ne mu nkyerɛ yɛn nɛ na wɔnka yɛn ho na ɔma yɛ adansedie baabi a yɛde yɛn nan bɛsi awurade mfa ho nhyɛ yɛn nsa mepakyɛw sɛ wɔ sɛ wokɔ afuo mu a fa anigye wokɔ afuo mu no kɔ ayi afuo mu no ba mpakyɛw ma wo yere anaa wo ankasa kora fa to nsuom na posa ne kakra na emu mfiri ɛno na di sika ɛno na di aduane ɛbɛto pono so nti nka nkyerɛm sɛ kokɔ afuo mu yɛ nsi yɛbɛhyia na ho kankan wo kya atoe adan yɛ ɔse mi kɔ wura mu no ho anaka kyerɛ sɛ yɛ kɔ wura mu ayɛ nrɛse polish dware mo wani nye ne awoyɛ no ho aha kora de trotro ni ha na ka wutimi kɔtena trotro bi mpa meti ma ne nsa so a na yɛn yɛ wɔka ne mu nyinaa yɛkɔ hibernation. What is it? Take good care of yourself. Office bi a wom driver, taxi driver o car ne mu no office keep hɔ no mu clean wan kasa nso dware nyabotire twitwi wo se nkawa ne yini nyina afiri ase na fa nigye fa bɔ bra na awurade obehia wo at the point of a bra I was you hyira wo na enyema nyina atumi ayɛ kama ɛde ama wo ɔfrɛ me ɔbo ba ofori amanfo ɛne de no so ha ne yɛde si ɔkyena Yesu ama na wo tinkwam na me tinkwam a yɛbɛsan ba bɛtoa so
yɛda ase. This is the moment we're waiting for. Ladies and gentlemen, it's sports time! Apozeke Sports, Jagum! Adishman Bangana Mamba no pain so Yamamuna Kwaba Sunkubi Ambra in kind 93.3 so Yatanasi a good year munsem ena yedi Asia and anopay medina the usual covenant genuine Yusuf Ajiri Obetene and come emphasize that Emma Festus Enterprise. Festus as you are saying, Ama Danda Inano, Yada good year munsem and Semon and so Ebro. Festus says so ma ufi fimo a few jumu and so ede, a summer of Juma phono, any eke jum, Sansuna fear so mobusha phono, and so any a cafe, nothing be Pimo Makache, now for Beji Air Multi TV, DSTV, Star Times, Canal Plus, Nafi AG Plus Kumbonibi, now Yusu, Nabibia and Kokama, and for Emma Kachipena Oba, Ubinya satellite Nafi terrestrial decoders are, and in the Hodma, a sign agent Naso, and your decoders and Quam, also then ABA TV, and upper sort 2 inches beer, any brand BRB, Ninan ABL Festus Enterprise, and yet at the Cotua remote, and so ABL Ho, ABL decoder, and I send in TV on the remote, I say. Anase Ira o de wasembe dan ya ye behwe na afi ya ma obi no ato na bibia nso akokama edi ama AC etunton bi nti ebia nkwankwan wo fie pese di AC ebo dem anase dwuma ko bi na ubie office bi school anase ni hospital bi na ubie na pese di AC enso ebo ma AC ni brand bia any hospital bia bi ebi o Festus Enterprise akachi satellite TV ina afi AC no ye toma na fa sambe fixe edi amawa echi enso emba asem ebi obreda na mum asai opese usiesia o de fort ne bedan ye hwe SS ne kama edi amam ama fort no enso atu aira uhwe chia kwanya Otumasi Sport impremprem de ye fe Nanes Palace honum ena uhwe chia kwanya ubehu ye ne no ena ebo nhwanim ye sanso eben shell filling station no ewo achim odan number 0244 515 849 0244 515 849 and 0269 305 785 0269 305 785 na one Festus Enterprise enso edi enkomo na bibia akokama edi amount admission no enso ekoso ye bia atonom edi ama moa macho bi se ewia mura SHS fufuro he said the results in aba. You know, St. Andrew Senior High say, men can't just a resource aba be pimo makache na afe omo amount shente na se na be bia so enkoye emfa amount afe ebia so de resource de enya embeduria St. Andrew says oba omo wahye SHT na se na bibia akofan e de amount bebia ufi eba bia no ubunya eswe papa ada adwen asua de ye ama example no do a onso watro atwa ebia person to school no so SHS 2 na se 3 classes no o control say egusua ekoso ye general art ye business home economics agric science general science ni visual art nyano ye enso ewe akache ohwe achi akwan asinfosu ye ne Rich FM ena ewo biakro number 0244 696911 0244 696911 and 020 789 1004 020 789 1004 na oni St. Andrew
senior high enso edi enkomo enam say ye chewade one time na watworo atwanti no ye see we are always in the lead. Jubilee Hospital enso asuasen in fact anano pay wasore nyoma enkoye mawo oho adodo ope asabe besa yema yaruwa nyina atu aira dia enwa ene Jubilee Hospital laboratory ho pharmacy ho antenatal care enso aba afi postnatal care ho de ma emana mawo wie no enkura ne nyimu enkoye afa bedan na ye ma nchechire theater enso aba Samson maternity enso yebi Jubilee Hospital afi ye ultrasound ene electrocardiogram machine enso aba we scan bia bi betwa dem akama ma bibia nso akoye edi amount ade be chire wadwen so bibi eteteo yare bi abaji ubodi na aboso usuro fere so bodi nkomo ede ache unua o de bedan Jubilee Hospital council unity na o mehwe aka amount ama echire ni fie enso ayedin afa wani na o hwa dia unhu a be piem ye o icon kan fili ahyemu ma wani yare nyina no yade esa etu ase one time edi amount afa dental clinic na enso aba mampese mutu musi mampese mu musen mampese mu polish musen mamusen be white no nyanu bedan ya ye hwe aye ne kama enso edi amount diabetes and hypertension for no so no feel no pa bia no enchechire ekoso edi mamro kantin wo ho wo dwom wo fie na pedu na pomdi wom enso atwadia eno ane Jubilee Hospital ye kantin so oba na kita insurance bia ye beje na ya hwe wo hwe achi akwan odan baburu odi aso amantra bridge ne so ehonom ene ewo 0244 575799 0244 575799 and 0241 784645 na onye edi nkomo ajinchirimu a esi midi Benito Mauli na afi Raymond Asheteruat e production. Yanshen semna senda no pay emfa M1 chassis emfem free the Black Stars of Ghana so yankopon yadme fiada game kese no enso etodwa na enra da na se kopie kumase a na se training no bibia enso chassis enra na omo movie from Accra to eye kumase ama bibia score chassis a bibia eko na report from eba na se mpempam no kase the players makuma ko aduonu mienu 22 players na se ama opiemu e wo campa training no chassis a branch fan Joseph Pinto waba Baba Idris to Dennis Odoy Abdul Fatau Hamid enso aba Brante fan Nicholas Opoku Osman Bukari Majid Ashimiru Jordan Ayu Numunina enso aeroport Inaki William Joseph Walcott enso aba Brante Muse Upraye enso akọ asanso aba biem Richard Ofori Ernest Niama Abdul Fatau Isaku afa Brante fan Daniel Amate Kasim Nuhu omunina players amapimo enso our camper and the training ebe chase yesi aka players ne be se miensa bia o ma be join and then afi aboa no na Kopon ayadma Friday game no enso atodwa yegusu ejina the senior most national soccer team Black Stars of Ghana catching Kofi di kan catch say adia your first game no World Cup qualifying no game no chassis Kumasi Royal Sports Stadium Friday 4:00 na sa Jumadin Ebaso Ghana and Madagascar ne eboni afi second game no ebe Tuesday 21st of November sa game no Ebaso Molini Stadium Comoros 7:00 Ghana time na sa Jumadin no enso from Comoros on the Black Stars of Ghana and the Ebony way 2 games 2026 FIFA World Cup Ebaso or US Mexico na ve Canada no qualification on enso enya ashase numu and a former Black Stars coach and as a player Charles Taylor enso akasa at the afa game sonkono eho osim prempren die Ghana for se Black Stars elbow game ye nya feeling bia se Black Stars elbow game o se Black Stars elbow game on tise bibia koso on tise Black Stars crampo game ntini sa feeling na edi Black Stars echi ayira na se players na nkasa na omo transem na omo cycle omo huye na sa feeling na ayira no omo sande ba na fe omo Ghana fo nyanya gidie sending AFCON na enche ba so na fe World Cup qualify no ibetia boy humodin ewumpa isi a Black Stars bo match kurampa kura hu bibia say Black Stars ayede ebe bo match eno so mo amoye players no na mo fa compare emre bi atwam mo betim de tum fu say ade gina yan kura nan say ase sobates ne kura we de omo ntaya chisa so ade ase edu ba bia mo betim asake mo enye sebe enye players coaches ene bia supporters na bia omo nsake mo say mo ye important to the national team no so ade ase nti mesro mo na ba na omo ban because wuntimi enkwasesa bibia biam sisi because the coach ni hia no ade wa frɛ nti coach o gidi o musa betimi adeliver man dia e wo se mo ba mo timi show sa example no ma no na ye hu sɛ team ne kuta no e wo se de kɔ AFCON no ana ye de kɔ World Cup e be yi
wei Charles Banya the Terror Taylor nkomo ena odi aba no yenda ni nremu enso papa efen baba gado nso aso ena se blasters on sensem ne Ghana football enshada entumpo ho nkomo ya ena openso de nkomo akra ede abeja na kopioma na se oye former Amidas Boboku no ono ena se na oda no ototo niema enso edmo ma edin ede baba gado ode nkomo akra de agenda no pay wasu be pie eya makrokro Ghana mu a ya football ni na enye ye yentumi entumpo nko yanim ye so ya na ebo place din se ehia place a esomu ni boni boye pa e okroma na so mo hyase na watu kwan na afeniama enkoye emfama blasters ene team saudo akai ose suboni nina yemfa embo government ono ena omutumi entu niama ye ena amaye football no enso akofom me problem nyina enne me disia no the Ghana government of Ghana enne ye problem when you talk of sports. Government of Ghana funny. Just say among sports serious. What we say either MPP, NDC, Obiaba, Wabeka say media sports may be funny serious, may be make sure say sports. Akonim what be that? Omuya den, omuya blaster. Omuya ba sisi akoya competition. MPP ba me pese me call World Cup. NDC ba me pese me call World Cup. That's not a sports. Meanwhile, no the players no blasters no. Where do you get those players from? National Sports Authority. Who the stadiums need national Munsa. Look at the way they are managing it. National Sports Authority, they'll say you gunu. I don't care who is the manager or what. I'll say you gunu. Seriously, you pay private be near the ma. Or you just canna we what TB at the ma abain. Yes, we am command se babagado ereja enaro pay no se niema bi omu dia se enya dia ehia enti anka National Sports Authority kura no ye enguno. Na babagado se yengu National Sports Authority wo. That ye Abdul Majid Bawa ono so Deputy Director General Edma National Sports Authority ono so nin komudi babagado kasa wie pe no so ono so munya botre na muntie mi o se Ghana fo nyina dia sporting disciplines eda NSS so no almost 52 sporting disciplines na da NSS so na omunhu ne omonye ho eba ne promotion eba ne development eba ne competition qualification omo NSS fo no omo no mo support sa ne ma wa nyina se bia team bi enso efi Ghana na so kopiem okrofufo so akobo qualifies akobo tournament yomo NSS fo ya na mo hwe na fesa dwumaden omu edi afa team bi so okrom ha na afa ne rounds ne travels so be okrom ha no so no ni nyina depend on National Sports Authority fo ya so na even omo National Sports Authority fo krampo no a stadium ayomo dia ne so omo kase omo issue stadium no enso the genetics kana fe om dia boss sporting disciplines no ho bra na manfo ka say stadium no bon ko a eni ede. If you look at the mandate, we are managing 52 different sporting federations. 52. All these 52 associations rely on us for their development, for their promotion, their competition, they participate in qualifiers just like the Black Stars and other national teams. We support them, sometimes traveling outside the continent, travel within the continent. They sometimes also group them in zones. We found all these things. We also encourage the grassroots development. And we also have to push in resources to be able to motivate them. We have a lot of volunteers that are helping at the district and the regional level. We pay them. And sometimes when we even want to use the facility to make small money to support us, then hey, why? The thing is purposely meant for football and other things, you understand? In a year, the number of requests from the various federations that comes to us to travel to participate in qualifiers and other things is huge. We are not able to meet those demands. Coupled with administrative expenses, it's a toll on us. We are not able to use the facility also to generate much because the football has taken. Today is Friday. Game is being played on the pitch. There will be a game tomorrow. There will be a game on Sunday. Entiwei Abdul Majid Bawa or Deputy Director General Edema National Sports Authority in Nkomo and then afi Ninsem Kakro so over the Kandefa na Sports Authority mo na manage stadium.
Kofi Yankoena. Yanton so and for more and then na fayen remu our CAF Women's Champions League na so na kopio na se Ghana ye team mako ensu ejina man pempem ne ukase oguso a osi akan esenema ekoye ampem da kwa ho asem na meka edeche wande Nyankopon edoma semi final game no etodwa 8 pm na se game no ensu etodwa ampem da kwa ehia boboku a na fen SC Casablanca na fe one no agbani ne no na sababa wa fen Ophelia eyesewa ede nkomo akra ensu ede ajaba wai wosina kan edema ampem da kwa osi preparation na fe bibia ensu ejina na kwa so kama na ndra training no na bibia ensu ekoye na omo de omo amadwini na so omo konkuni akomuni akwaje cap no ensu ede aba Edinke ebede Nyankopon wase se enenso ode enenso acheye ye ba ya nyame adum yatimi abo adu semi finals ena semi finals nenso ayekon enye easy two back campo ye well prepared se nyame adum na semi finals na yekobo no ye be win ne yakọ finals players no bia ye ready for the game say ye be twen se nyame adum ade be china yakọ akobo na ade 3 points yakọ finals so meka se esombo emaye because o hwe enu ntina ye wa se no se ye be ba de beje cap no na de akọ Ghana na ya nmunyam hye de ama oman Ghana ene ya nkasa ye mu ne mpanyimfo a omudi yanim ti no ye well prepared say ye be kon akọ finals na ya de cap no de akọ Ghana se ne ye de shase no ya ready for game no ti ye nya asake ya man se nyame ya adom ochine kudina park ne so sa approach na de shase free group stage na de do sa mesi no eno na nyambo ochina ye ko deliver na the coaches for no so o ma kire no ti ye kabo na enso ye de kakra na ye enso Nyankopon ne ma ye nim no I think ye de kabo na obi a de ne de effort e kama ebe boa ya timi ama ya je cap no. Yes, ebebo mama tumi aje cap no nti oso mukikabo mu a de beka supporters ezo ye de be support wo na fiade mpaibo e de atamachi eni nti osim prempren de preparation no players no any coaches no no mama ka che na de bibia e de na kwa mu crowd na mu aka Ghana fo a ye de support no enso betamachi the meka che supporters for mo ase omutayo chini se nyame adum ochina se de bia ombe ya ma ye free se ye sha se free group stage ye de do sa mesi na omatayo chi sa no ye be sro mo se nyame adum ochina so mo sa metayo chi na dide na omanya wo ye mu no ye so ye mo omani mu ase ye be hwe se ye be win na ya twen finance no na do be ba ne sa na ono so abone ya win eni nti ende ene game no eba so nti omogbo na ma win Yanko piemu awa class for Bobokon Enram be catch we say omo head coach Martin Koopman was in ibesi bia no obefa ne saa and enwe so dwuma de ne so pe anche na beto mu say how to folk say coach omne ne awie adwuma ye enya de a na say oni omne papa no enso eto so aye adwuma biu papa be piemu Ghana how to folk about 10 games we win mienu a draw in sia asanso elusu games mienu wa share 6 goals na share 5 etiano out of 30 points ni papa no enya 12 point per at ama Heart of Folk or the 11th our league table no so communication director Edema Accra Heart of Folk Kwame Opariado achechemu nema mienu ntia omugina so a papa no omne ne ejai ejumaye the caliber of players that the club got here, player to player all across. I don't think that Obibeka say your players, we have bad players. Number two, the season out there, we have bought 10 matches. We have this number of points, and we feel that if you are your person year cup, the guys in your person year cup, we needed to take this, or we needed to make this change in the interest of all stakeholders. Stakeholders that everybody has to book because we believe so much that we need to inject so that we'll be able to achieve our objectives going forward. Then what we want to achieve at the end of the season, and I say the direction I ever say at the end of the season. And when we invited Mr. Koopman, we had deliberation with him. There was a clear mutual understanding between the two parties. So when we invited him, the only thing we agree on is that look, for the best interest of us, and he himself, that is Mr. Koopman himself, also agreed to it. So the mutual agreement termination was signed on the 14th. Everything has been well catered for so that we are moving now. We move with peaceful mind and good focus.
we communication director Kwame Oparado nsema waka ede afom coach omne eje adwumaye Martinus Hendrikus Scoopman onkomo namdi eja no na yenkonkofo nkroso kakra bi na afi yemfa nyaka na enso so ho no me Euro 2024 qualification no ya dia ene one game eba so Israel ene Switzerland ede ebani afi CAF World Cup 2026 qualification so no ene group A Ethiopia omo ene Sierra Leone ebo Santa Kopiem group B DR Congo ene Mauritania ede ebani group C Rwanda ene Zimbabwe ebo Santa Kopiem group H Equatorial Guinea etnasina oni Namibia enso ede aboni yenda ni remu enso oye Arsenal na se former Arsenal player Isaac Kopiem Cameroon de ho na Branty enso free Alexander Song ede nkomo na ede aba osiesie ede wabre de bema be bia wa 36 good years enya de otokwaso asia kan biem obeka Branty otina kan ede ma Arsenal Kopiem Barcelona ebo ede momo na fei eye Cameroon national team no oboy asia kan bebre eye 49 times enso ede momo Endra ese ode no dwumadie na enso ade aba wiye ewo Djibouti Premier League ni mu a Boboko FN Ata Solar 7 ode bibia eba na wiye na Kopiem Juve so a omse Manchester United Abrante sia de onye bi emba edin ade Jadon Sancho no Abrante no omuhia no omso omhwe Abrante no ball na obona na esa de Kopiem Juve itle be boa ma bibia so akoye ade ama Juve Boboko no Victor Osimhen so reporter de atudwa ane sesia mprempre de nkofo kan se na pole de eso na audio musie na se de Kopiem de na se Boboko a opeso besia kan ede amomo no Manchester United ana se Chelsea Boboko no emu baako na opeso osia kan enso ede amomo no se mprempre Kopiem na se ni wardrobe mu no ya de owoti mienu yi ejese ehihye mu abibia ekoyi edema no Abrante fan Nastri Rikanda Abrante yi osia kan de ma Adelaide United ewo Australia na nabeto dwane se sisi amprempren de ba mu ni chini Abrante awiawia na se Abrante no next season obeka Abrante fan Hurricane mu ho na fanimo no amabogo segum ede ama Boboko fan Bayern Munich Chelsea ni Abrante fan Copa Maden komo akra de ja osi nyankopon otunufo so nya Boboko fan 16 Kopiem Chelsea de okoto obompa da na se ye papa bizosi osina kan ede ma City mrebebre wanya call up amfa ko national team nim na so ba Chelsea no na modern boy akra obebo no empinfo atonsa ade afanity move ade move ye ade free City ade ba Chelsea ni de abo ne ye pa Robinho also former player ade ma Manchester City osisi akan de ma AC Milan munyina na Abrante no obra na owo Italy no akochi abayo bi ene ni mfe no wo fompa akoto no monam no kwase de Robinho edwane fi Italy akopiem Brazil enumu na Italian authorities omuchema said Brazil for authorities no papa yi omdin ko prison 9 years na bibia so ekoyi edemo yenda ni remu Liverpool so aso na sa Abrante osina kan edema Liverpool boko no Ibrahima Konate Abrante na akopra na report atodwa NSF France national team no na ni din eka won so yesi amprempren de yi ni din ede afim na report atodwa NSF Abrante ni plan wan hra onche obesan so obesi akan edema Liverpool boko no Anthony Oluwafemi Joshua boxer na unim se December our bout and kese on Deontay Wilder ekun report yensa kan se Deontay Wilder bout no enya ambaso enu nchine December 23 dia Anthony Oluwafemi Joshua oni Otto Wallen ena di game no edi eboni report yensa kan se sa time now no na Deontay Wilder ono so ebenya fight akwa enye Anthony Oluwafemi Joshua Barcelona aso report efenmo eba anesa Brandt efenmo Rafinha amse wa pesa betone de meje mu edi amount na 70 million euros anesa de ba Brandt efenmo Rafinha no meje mu edi na amount. On this note my engineer so enfa enenso somuno emfa insia na fi captain in the morning obobo fori amanfo enso entoaso emamidin ade Joshua Kwabena ejenim Yosef Aji otino kan sanso na Raymond Asheteru ateni Benito Mawli enso e produce show no na Kofi Obi di ne birthday say unim Besibo you know your transfer oh and then birthday into my wishing happy birthday and you say we are baba anymore man this way we are obisano I'm fancy and happy I can trust until then good morning Eti
Adisiye Obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahinkan 93.3 FM. It's lonely at the top. Money on my mind. Care what they yarning about me in particular. Call me. Out here on the road chasing my dream because I know I'm chasing for me. All la the mango my love. But I got the edition my love. If you want to let you come alone, if you find anybody na money I want you. But they hear what the people they love. Want to get a shot, get it love. It's a love and I wanna get another one. I go take and do it in I love. Waiting you love. Waiting I love. Waiting I love. I go do what we do. I go no be vodka. Mr. Money Changer. Oh na no the waste time. Mr. Money Changer. Just carry on, there be no time. Bad boy day, me I dey fine, and at the same time, me I dey high. Put stand out, calm down, you go dey fine like fine wine, no decline. Say about it, extraordinary things. Show me love, I go show you more. Ubo sheshe, ọmọ yìí ló dé já ṣékélé mú fọ́ fàyè, yeah. Ọlọ́ládé máa ń gbọ́ mọ́ lọ, ọ̀rọ̀ kọ́tọ̀ ìdí ṣọ́mọ́ lọ. Ẹ̀fí wọ́n sílẹ̀ jẹ́ kó máa lọ ní ìfànẹ́ anybody na money I want it. But they hear what the people Ghana Adisiye Obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahinkan 93.3 FM. care what they yarning about me in particular. Call me. Out here on the road chasing my dream because I know I'm chasing for me. Ololola the mango my love. But I got the edition my love. If you want to let you come alone, if I never. Okay, I'm faster than confirm the sports team. Joshua Kwabena, Jenny, Kofi, Ejiri AJ, Ben Mawuli. Yeah, the Oma CB Brace, Omo the update. I hold on the course so ewo agopramane so Omo the amaye. Yeah, twice so Eddie Amao sharing so matching and no any Jumedi no edin live on Ahinkai 93.3 FM. Some 34 minutes after 7. Ofremi Obuwo ba Ofuri Amanfo. Adi.
See, extraordinary things. Show me love, I go show you more. Okay, so we got to switch to the brighter side of life and join well wishes and wish those celebrating their birthday today well. Ain't me wo enyum special be after say ya dedicated birthday winning in every no ye be bo ediama enipa bi. Ain't my fa we dey fan shots here. I'll say a glorious happy birthday going out to my girlfriend. Hey. All right, so happy birthday going out to you, Ajwa Benis. Ajwa Benis, okay, we, Anna. Mamin can say grand so a glorious happy birthday going out to you, Ajwa Benis. Oh yes, seamstress or asene. Yes, oh ben baby on ton TZ. So Ajwa Benis. Oh yes, seamstress asene. It's your birthday today. We a free or boyfriend. I'll see a friend on Contento. So from Contento, or boyfriend to you, Ajwa Benis, I will yes seamstress. Ewa asene, yes, I will ben baby on moton TZ. Happy birthday going out to you. Content to say odo pa na and now we do our dano the other wa koma subi radim fama so Ajwa Benis seamstress asane. It's your birthday today. Live long and prosper. Taxi driver, I see a friend Swagger. I don't pay on your pa. You can't say we be mu enjoy show no sa. Kobe case on my channel pay. So this one also says a glorious happy birthday going out to Josephine Nana Ajwa Clara in Tiamwa, a renowned facilitator, Adventist Heritage School, Iowa Oyoko Kufuridia. I'll say may God richly bless your new age from your better half, Abrantepa Kwesilisto of Afima FM. He says he loves you so much. Hey, boy. Okay, so once again, a glorious happy birthday going out to Josephine Nana Ajwa Clara in Tiamwa, renowned facilitator of Adventist Heritage School, Oyoko in Koforidia. Live long and prosper, and of course, do have a good one there. From Abrantepa Kwesilisto of Afima FM, Kufuridia. Okay, so this one, I think it's going to be the last one for today. Now for your twasso. Editing patch, are you ready? Let's go. Okay, so a glorious happy birthday going out to you, Mavis Afram of the Ghana Immigration Service. Mavis Afram.
Baby girl. Okay, inti father you me to asie for me. I no na me de to echire ho no. Mavis Afram ne nwum no enie. So from myself, Theophilus. I slap police for your case. I go to war for your case. I go to court for your case. I climb the bridge for your case. Enter water for your case. I punch the judge for your case. Anything you want, baby, that's for you, baby. For your case, yo. For your case, yo. Adi. For your case, yo. Pass it, Adi. For your case, yo. Cosa. Okay, so once again, a glorious happy birthday going out to you, Mavis Afram of the Ghana Immigration Service. It's your birthday today. Live to be 93 or 3 and beyond. And of course, do have a good one there. Adi. Okay, so good morning and confirm my own so Daniela Ella. Hey, man, you more mre. Oh, jai. You want to message the gumza Daniela ni. For your case, you. So Odan Kwanta Ejekum as you said we beam utie loud and clear. Ewo achim Odan in Kwanta. Say Ejekum so pay year due your friend is saying assembly no we jinum de nendin o hwe nya asenketo o na Odan Kwanta ho no ebe yiri say yakuma pam no kwan na ekro for your case, for your case, I go call them see you are more. With that, I go for your case, with that, for your case, I go call them see you are more. I go report all of them. So tell me what the hell are you waiting for? If not to jump into me, we go jump. If not to suck you guy, we go suck you. Okay, nti yamfa with that nti obra kwantu afutu na de hwe wo mu ada roma yamfa nto aso mfama na fe yankwa anim. Psalm 43 minutes down 7 a.m. I don't pay with that nti bro focus em we say when your mind is peaceful, everything starts making sense to you. When your mind is peaceful, everything starts making sense to you. Cause my papa no be I don't pay with that chinti dia de nam eno no na yinya botre ne nchirichiri mu kama na ti ase yemfa mra fom se ne be ya obi bia betumi ate ne ho ase so ate ase you see when your mind is peaceful, everything starts making sense to you. Se uwa sumdua dia obia beye anane ye bekoso bia no uhunu se sabio nyansa
ɛwɔ mu so obi ani buafu sɛbe one ne kasa kora wani abotre ne watie o o jejejejam de asem onim de ntia abufu aba akoma kosoro bata na pay o da chinti ye say enhyira ne wona wo pere hwehwe asomdwie the peacemakers nti wo ye obi a wo pa asomdwie wo ye obi a waye wadwene se me edwemu ha me wei me mu obi ntima no kasa se me ni obi yiyi o ka tell se me suku mu ha ma bai mekwa awie a me ni obi anko yiyi o ka tell se me ma ware yi me mu obi ntima no kasa sanse ba bia anwo ye adwuma ya me womu yi me ma obi ntima adwuma mu asem sanse ba bia anwo ye ebia na wo mo a wonte wo mo de no omo aka kire omo ho se omo mo obi nte eni nti no matwa mfoni na kire we ye wo se bibia bokọ no bibia anye bokọ saa na emom e wo se wo ka kire wo ho se me pere ahwehwe asomdwie. If you tell yourself say me pere ahwehwe asomdwie a asomdwie no ebeba Trono aka say inhyira no wana wo pere hwehwe asomdwie omo pe asomdwie no ewurade ehyira won se wo wa asomdwie a enam se wonwi obi ho adwemboni nti nia obi beka kire ubia no utumu se abawom unka se eye tan no time me na mom ewo se wo ka kire wo se asem ankrofo ya kan empanimfo aka to wo se besepa yetase no den obanyansafuom nti di obi beka kire me no madwen hu mienu na mahwɛ sɛ aba bi ɛwɔ mu a so ate ase yɛ nti anapa yi yɛnkasa tententen ne yɛka wodakye nti na wode ato wo ho na wode abɔ bra na so aba mfa so ama wo ɛne me ɛne sɛ wowɔ asomdwie a uhunu nyansa ɛwɔ adeɛ biara mu sɛ wowɔ asomdwie a awareɛ nim utumi kura hunu sɛ ɛnam sɛ awareɛ yɛ asomdwie wɔ mu nti mitimi nyam asomdwie na mitimi kura hunu sɛ sɛ impo yɛsema menya adwuma kora no a meti fie no asomdwie wɔ hɔ ɛno nti mitimi kura akyekyere pure water aton. You see things in everything around you, but say asomdwie enni hɔ sɛ wo ankasa wo entangle yourself with a whole lot of eniema etimi ma adwene no etotema die bɛkɔ so ɛno na ɛna no na opani ne ka no sɛ akokɔ sachira kroma enye ne fɛ onim die ntia oni asomdwie ɛno nti na akokɔ sachira no enye ne fɛ no but efiri na ɛkɔ wodaakye nti o ka kyerɛ wo ho adwuma mu hɔ no mo sɛ o ka kyerɛ wo ho odwane mu hɔ no mo sɛ me efiri na ɛkɔ mɛpere ahwehwɛ asomdwie mɛka kyerɛ me ho sɛ me ma obi ɛntema no kasa sɛ me di na tem me ni yiyi ana me ne ɛham na emom mɛbrɛ me ho ase ma pere ahwehwɛ asomdwie. Sa wo kan saa awareɛ no asomdwie bɛbɛm na sa awareɛ no asomdwie wɔ mu a bibia ɛwɔ awareɛ no mu no ɛnso so uhunu nyansa ɛwɔ mu ukunu kasa enye wahi oyere kasa enye wahi o ma kyerɛ o ma dwen enye wahi san sɛ asomdwie ɛwɔ hɔ. When your mind is peaceful, everything around you start making sense to you. Erade nka wo ho na onomomoa wo na omma wasomdwie. Enipa bibre ni ni asomdwie o. Eni ti no mkotena store ho no kwa akotɔ ade no a obetia wo a wudi usika ebra nu no. Wo a wudi usika wa bre wo mogya ani. Ye sorry ahoma kyene atunsu onwu aguye so ya betena ha. Na bosome ya so
no odi an kan say je na onso so okay ɛwɔ sɛ mekɔpɛ bibiri hyɛ ma no pipiripie mu nti me kɔ akɔtɔ baabi a mekɔtɔ no na ɔtete ne ho de kyerɛ me oni asomdwie nti na ɔyanche ne ho no so wasomdwie a obehunu sɛ oni paisika wade brɛ mi wɔ brɛyɛ ɛne nti ɛwɔ sɛ me nso so me ma n'ani gye me ma n'ani kam anim na ɔkɔ a wasan aba bio mu awurade mu asomdwie ɛwɔ fie hɔ awurade mu asomdwie ɛwɔ aware anim awurade mu asomdwie ɛwɔ adwuma anim awurade mu asomdwie ɛwɔ ɔman no emu awurade nka ho I slap police for your case. I go to war for your case. I go to court for your case. I climb the bridge for your case. Enter water for your case. I punch the judge for your case. Anything you want, baby, that's for you, baby. For your case, yo. For your case, yo. No. For your case, yo. For your case, yo. No. 'Cause my papa no be Dangote. Oh, Adeleke. But we go there, okay, yeah. For my papa no be Dangote. Oh, Adeleke. But we go there, okay, yeah. Yeah, I go shoot for your case. I go slack back for your case. I go call MC Oluomo. I go report all of them. I go shoot for your case. I go slack back for your case. I go call MC Oluomo. I go report all of them. So tell me what the hell are you waiting for? If not to jump into me. Okay, nti yɛde da wobɔ nkrataa mbɔ so no so de brɛw na yɛde de aka nyina de atoatoa so kama de ama but in the meantime good morning ɛnkɔmfa ma me ankasa me nua Emmanuel Bright Kweku ɔno no wɔ multimedia Nhyira FM ne n'asefoɔ wɔ Kumase Charlie we too much yɛda se papa for wo massive support why adeɛ Nyankopɔn nhyira wo yɛba fie ha na yɛde da wobɔ nkrataa mbɔ so no enso so de atoa so kama ɛde ama wo adwen apombɔkɔ deɛ nyame adom na so nyame adom me nso me ho yɛ paa nyame ase yɛde awurade ase sa pɛpɛ afi apombɔkɔ nyame adom yɛde awurade ase na ɛnɛ deɛ ɛhyɛ wo ha yi a ma kae ante ataa awurade me ho afam ama kae ante ataa ante ataa no pɛ kasa nti ɔde biribi kura to ne kɔn ho ano asen ebisa ne mma no bɛhwehwɛ saa neda no kɔn nti ɔbɛteatea otumi kura boro nkwalaa no akyire na ɔbɛhunu sɛ ɛsɛn ne kɔn ho nti ɛno no saa na wɔsɛ yɛma nkwalaa ne kwan no mo nso boro ne bia na dabi ɛno yɛ dɛ kɔbu pani asɛ maame no a ne mma ne paa yo a wɔsɛ wɔ mede bɛsinsan w'anim sɛ dɔnkoni wonni di mede wo sika bɛkɔtɔ ayo a ɛna ɔkeka no adwen kyerɛ nkwadaa yi na wei na ɔno nso tam ayo a wɔadidi awie ɔhwie nsuo no agu aduo nti wɔhwie na ayo a ne gye ne nsɛm na hwee fam ɛhɔ a na nkwadaa no nyinaa hwɛ n'anim prɛko pɛ ɔsɛ mfa nkwa sɛsɛm firim so meyam sika mede tɔeɛ nkwadaa no ankasa o ɛhwee fam na ɔmo nyinaa hwɛ n'anim ɛna nso ka kyerɛ sɛ ɔmo fam asɛm firi ne so ɔno wane sika na ɔde tɔeɛ ɔma no nwene ne ho a sɛ moda yie ɛna sɛ adeɛ ankyɛ ntɛm ama me saa ɛne woda ntɛm mede ansome mede ansome wode anso dabi hwɛ sɛ ne meda hɔ a tu mene so ɛtɛme stila ne ɛmbɔ adeɛ nkye ntɛntɛm masa da kakra ne wani ate sɛ nkɔmmɔ na ɛkɔ so no wotie deɛ ɔsɔ no na anso no ɔno deɛ ɔsɛ ne da anso nso deɛ sɛ waayɛ nti sɛ ɔno ne bi ɔno wo deɛ ne short ma wo da ntɛm obi ankyerɛkyerɛ mu yɛtie ebi ɔno da ntɛm me ma da ntɛm deɛ mu yɛtie sɛ wo na wo deɛ wo kyerɛkyerɛ mu na mede ba
Who says no nana one man? That's what Dantem. Timmy Nani yet, I just a man antem. Oh, okay. I just a winner. One anthem, so. Manantama. You are not here, Juma. Ampa. I said maybe in change, maybe. Maybe in change, maybe. And Yagumana will for an pay. So now Bobo for no pay. Ose. Now Bobo for no pay. Aye. Into Juma Ben and walking. Ose. Eduma baby now. A dear room, yea. Okay. Maybe in change, maybe. Nana do can just say all die. We die. Okay. Yati. Eduma be in change. Muna munima Juma from Moka. Oh, yeah, you may be a beam can you back country. Okay. And yeah. So we say we are the we are for be anyhow. Okay. And you're not a John the Baptist in the senior for no, and that's it. I say, Moon. Yeah, that's Papa. Mummy and Comra. Yeah, come by. I say joy is coming. And it Niaka Kahoni here, one was so Mujina be there. Eddie. Joy is coming. I say, who soon better than you see ye? Why rather better than you any J? Or bad you, or bad you. I'm a wire and a wow too. Young Comra. Ghana for. Odani ni pete mwadisi ya nom. Kotoku bosome ani ebu akwa yamamu nyina amache. Ama mo akwa badi aba amansa jatumu kasa fidie. Ahenkan na di 3.3 FM so. Na no prayer akere bre so a fidie mi aye de na ba no pa no nso. Apa wo simano aduonum nsia 7:56 AM. Na sadia unim no Martin dwumadie a wasugusu a wo etie na Martin mu no na yapone bre ne kakra ye de obo nkrata mboso e de bedan wo nsema odu a de obo no nkrata ndi aba no ni di animu ene ye de eba enti anu ahye ne soso se sadia ya bese wote asem ni mu enkire mu kosi ase no unya ne saa ebi wono ma ye ka wadwe be ye wontanta e dwumadie ne hye saa na tie e wo se wo su tisi dwom no akopede obo nkrata ne bi na wato na watimi aka ne wanyanti ase ne sadia opese onya no pepepe na timi so aboa anopa yi adwenpa yi ne kofi mensa adwen papa na papa ne wanimu kan mene na wo modi afia ampofo amrane na ma oda bibinim se wo bɔ asoso oh kafra kusi na ya wota yesa wonde oba no wabɔ asoso ya ko na udi etuwa be fonten so Facebook live Ayenkana di 3.3 FM YouTube so ye dem ayenkanafmonline.com sem gu okokenka bi na atimi enso aboawo The Chronicle mraso sem da obokata ne de manim bafua ena no pay ensem de wasumbi di abapa nya asem ketwa na ohwe esoro wonom na watwere di ate wonom yakokɔ srade de afam ho ntwere no eye tuntum ene wo sre ese ebre so se ema bibibia mu wo mu a eboa ma ne ye ma a chese bibibia kwatoti ekwo ye ko efa ewiem sa kyera ye ne ho no wo se ye hwe na ema so ye mo mo de omu agim na timi enso aboa Ghana ba panyina otoso mienu me kyerɛ second lady ama me Samira Bawumia enche oba be first lady wono na wokasa ansem wei ada boka tenso de wasem de aba wode agani totomu tonsu mfonyi di aba me kyerɛ Ghana man panyini abedekire Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia etene yere kasa no no so kasa na we di amsa nyo no ana kasa na nimfonyi no mo de apia asem no so na yo sembo na waye na jeso de kokobonsem wone Ola suone ena jeso de kwade amampanyufuo bi na owura akomia STC wone mo boss no na akomia no anu waka kire alankwajo kire matese sebisebe mpaduasa wawu a woma nani nkana mnem ai se wawu a woma nani enkana mnem na onya se
wa osori aba omia na sisi odina suo no modina dane twapie sine siso no odi twie anopa awia anwumre ni ahomache no ye wo se wo mpe wo so no opa afafranto fafranto ko ba bia na sole wo suru nso so wo tatani afafranto ni tipa no wo so no na oso wo mo de o mo nka ne hwe wo mbe de fere na wo so no de ne na ba ko be tia afafranto se nyame no rade e wapini ho etina na kwamia no wotu ayo owura la kwadwo kire mate afo se wonya Dr. Bawumia sisi ano wode no eye campaign no ai Bawumia nya ni hwe katafe to so miensa eso ne nwotwe asei mu entekere mu ankasa no watintim ade agu wono mu a obetimi so ama wonsa aka bie no akenkan na owie ya no anu ochem se Imani Africa wasu bokuo ba kwa wa Ghana hanom wo mo wosu amu pe na amanyofo mu mpanyufo dodo na pe ba video mu tirawura no mu panyini ba ko eye orura eye Franklin Kujo anu wakasai wasisi ade ma to dommo ai ibesu amintio ai ma to dommo ai anya samketwa wa fall down flat ade ama alankwadwo kire matene policy bia ode ba watu di se GTP amanfo se yentoma no sisi yes was watom pa sanso hwanchi se ye wosa GTP ni mu a enya samketwa GTP so de obia nim se yentoma ye papa wa Ghana ha enti wono de wose saansi hye no dani di akiri ena da oboka atadi mu nsem enso ede aba anya samketwa owie ye watamfo nyi bi di aba atotoro ni ani nta kuku danfo na edi ahim frugu di ahim kotu susu di ahim ana achese Africa one su bi di ahim anya asam ketwa me hu Ghana mampanyini na wono na waje ni frugu achese anya asam ketwa ye wo kire mi se abibrem ene adehye no ma matubata kopiem nkrofo amanso ewomo ne omo nyina beka bom no ma hwa toto nioma na timi aboa na otesa de ba kwa hadre pa ne se enkwasom a aya Ghana de sie binimu ekomu Ghana titru abrofo kwa mo de fa so tete ade sie binimu wosesa enkwasom no wono de odaso esre se wose yehwe na sabio yede mpata sika ede ma sa amaya hodo ede o ma de sie konkwasom mu no asem ofitika yanyane chese ha papa ne pa enwo asem the chronicle da bokata no ede enso aba na ukopiemu wo asantementem a tafu moro market ene wonom so ko no manya asem ketwa ye be usisi a wo tam sa jadi form wonom ne yapase ado mo ko ba di foforo na se de be ya asisi a moro market no metime asiesie ho ama no makonkan adwadifo ne se wonom nkone wonom nkokena moro market wono se de aye na omani gi ho se ya atachemu se ye die mu omse anu mu no mope ndo mo ntu na aban asiesie sa abia ye wonom etie no nsem da boka atadi aba ade ba kwa ya na eye me ya pa ye sa ade wi sa aban be ye project bi ni ese bia mu free sa abia ye ho ni enye project no ye wi amaba yesi ye nko enu na ya medwene nwa mente ase so bi won mo so omonko more reasons adan ayi ye kwa nkofo ohuyen nkofo nte yanka ti yanka aje kotoku je nefu e pre nyeno mko ye chiredi ti nkofo nkota de odwene nwa wonti ase ebi ni akwan ya ye yi kwan aka wodan dia na eno so ya awerho ne se be bia ya mete o masene se e wo se aban epata wo mu se mpata sika na enko dia fine ene mu wo right se mu ye hu dede by se ye ntu ye enko ne ya ye yani eno e ka dai onko da bede mpuntu nyuma akoso oko hu abroni bi ekuro mu dia na wani aje kabre na ya penifu edi o mu aya ye ka se ben ya so anyan kosi koda isi anya mudan o media no kwa dia na eye me ya pa ye nkwa afia chronicle dia no yo ebusua ene ye the daily graphic da obokrata no na eto aso truth and accuracy every day
na me don papa don papa the greatest we JSS wo be ko SS nti omo we JSS be ko SS ni nyina ya sese prospectus no ededa fom say ya ededa fom papa tania ubeti na prospectus nkwampu yetimi to eni yetimi to prospectus o eni ya chron list ten me kai list mienu bia na can say last year this year early this year en kanipa ewu enya sam ketwa ten wo calculate yes free as so prospectus agobeto no wa obafra kokosa lolo enti asi afie we die prospectus o edie benyo abafom pa bana atiete break edi ama awofo enti awofo asumdua mu yo tia ho asam eda hanum se akrate twere ho ensem ho na senate fo ne yesi Labadi Beach Hotel fo so atua wo mo senate ene 25 million choppable sika mpedede cash Ghana cedis bi nyasam ketwa 25 million Ghana cedis enti ho asam eda hanum akrate de aba na ne nche honum anso ne yesi 2024 New Year suku ya ye bebie yi eni atbotai no ye technology nkwa technology enkwa sanse aban no ene oman no pese ya adwense bibia ne ye betimi de adwen ene enim de nyansa ye bi na ye nkokrakra ma eno beboa mampuntuo akonanim onti technology de nkwada na ibesua bi pa ye ho asem so eda 2024 de o say ye oteke teki ene obia besua technology bi natimi aboa ene 2024 budget no Ghana photosanfo kan kuntunkurunku oforiata oko mrahye bedwam di aba akwakotudwa Ghana ko mabosika mu nsem 2024 de no na pete chinya sam yatro ade ato ne say high expectations for budget today na chese budget na eba no ekrata dia ohunu se nya fa ne form asemu fa ne soro nioma ebe pie onhwa agire yewu ewo kromba ti abusua daily graphic munsem eno no the new crusading guide ana yabo awramu ania o hwe soro odemo a won so atwa de atemu ho o tremu se opanyina didi ade pious enyam hazide o kire se na ni ade pa na ni aso MPP fo esan so won mo enso ahwe akoboa no ai timwa bi omde ema no o kire se na ni aso enya asem keto anope woda MPP fo ase te ho asem de wokata yi ade aba na sisi ade running mate ni de enya asem keto o ya be job for the boys amanfo ani abre ho papa sans ade be che ade be se bia de ni fofura ba ade be che ade be se bia ni fofura ba tiai sisi afofura be tom ni se osuafo be de kira no na ehwe dwadie ni firi dwuma de ntoto ye eso mansia ensia yesu mum kafra ensia yesu ba chompe hwa so mla se bedwani santimantamu ai gushio Chinese movie gushio sticker sticker se wono so osafata odibie yeye enti da bokata na asio omo chese sticker jana na mo so o de sticker to won mo ma chwo muti na po Dr. Duchum Mami Frema Professor Onyina Udi omunyina toto no ho a onyina odu obogu nyina odu azobo yazu udi omunyina agu sane ani na de stika beka ho a stika mu oduru papa enya asem ketwa to ono so rani mate no na ni di akire ha ho pebie die ba asem ni na se kan ntoko ebesi wodi nkenya ntoko oh sisa na mugazi woni kubeti ombeko na kubeti gusia ni kubeti gusia ni kubeti ko yeyete yi bia wati makambia papa mu a na so yente hwe ada no be busa no question bi na mse ensemo papa we kan no utumi se asem wo
Hey. Oh, Busan said, you know, Moyafa taxes. Oh, journalists, the Busan. And now, journalists in the Busan sent solutions or per solutions, sir. Or see or no, or a deputy on providing solutions. I don't. Or so for some cancer, man. I was on pushing cancer. Me a deputy keke. I'm saying, I don't know how. I don't be a vice keke. Hey. None is that position in you free way. Because the more be a better cherry, the more be a say. And a Munya deputy, Namuma men for now. Hey, I said, why is that mean to me, Yavi? Deputy one wants to say to me, Yavi. This as our position is that I did it. Now, yes, you can't move Dinuqua. Monya, you man. I don't miss. Can be cancer. Or super cancer man. You want to push me? Mrs. Sammy, a doctor. Sir? For doctor coming in. I'm still writing. Hey! Oh, no, vice president. What's on your vice in Ubiduai? It's a no one, no. So. I want to say, me, I'm a bone. Attorney General Chemu say, Sir, one of Nakasa, no, Sammy, I want to bono. A song troko fini modia kika hono. What I say, one mono. And yes, sir, I was a chinchina, your motin, persuaded my woman. Nemo muno, I was so young to be a bit to me, aboa. I'm almost so at me and your moho. It's your own some the boca tell so Eddie Abba. Near say West Blue for. One so tabri abano de neko ascendibia. Esa a bind wa moka Ghana citizen no. O pepem eye ahanu ane aduowache ankono. 289 eye Ghana cities millions millions. Nti enyasam ketwa 289 million Ghana cities abide eye West Blue for ka choba tabiri omodo omokwa asendibia tenwasem the boka tedi aba the new crusading guidance about the nam eno Daily guide da obakra ta na mede to aso na nado dan kwa kufu ado susu na ni abre pase abrofo no edi omedi ya so ne ade ya abre nyina Africa omfie sika ma ya mu calculate sa sika ne de na nado hem se wanje ansaro nya no de be Ghana yi yo ene na ni so wo ho pa na ni wo ho cause afie we mu akasa fa ho be ye de wo ho I don't know ko bi Nene na kanso anu. Onse se una na kanso. Ya se London Bridge. Ghana for the adom kosi London Bridge. Diego Tubladana. Diego Tubladana. La bitumum tia ka. Ya ye juba to say. Na wa bla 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 wa Ghana haru de bini. Mo de na mutimi ya. Adio. Ghana de na mutimi ya. Ya ni o ma bebe ye wo. To mo ni ba ya mutu o mo ka ho. Ba mo de o ma ntua mo ka. Ma ntua ti na SS kare de. Ye claim. Ya de be ma mo. Eti abusu e ho asam da ha se na ma membra ase West Blue for yeso o mo nso musika akam Aries ti abantrio Marius ma mama ye adwuma o ma ye wo sa bantrio asesika na ma wo no ba na boye mfita du kunti no omo de esam na kwa akodan court attorney general kra ka ho bi ya mu bu attorney general so kwa adunia de a enti 289 million Ghana cedis ena ye Aries na omo je o ma de na digital training bi nso ekoso ne yesi pa ya pa hontoma na nipa 10,000 ene ye de wo mo ehye opepem empemudu 10,000 ene ye de wo mo ehye ase ti ene na digital na sese de wo so obi ehunu mu na ye de bu oman no we aye daily guide de obo krata musem Ghanaian Times in some ni bi won me abrobro so yen samra ni adaje wo ho bebre na ba kom yenu bi abafra mu nie o kyeremu ese abatimi abo no moden ama isiam no kasa dia ne nsa kasika wo ba behwe ade aboa ama la General Hospital no yetimi enso apija ade asiwa ma no ma konkan
te ho asem de obokrata yi e de aba na owie ya no ana o chem se eneda yi afimpinu ne aduonu enan oman no akoma bosika no mu pese mu no ayade se osofo ska sabto to yeso kwa kopiem omrase badwafie na won no kwa no de atudwo tem se sa budget we ni de ndaso wom ba babua membaburu no ye die ni wonom nkoso atimi akonanim rado anya asem ketwa nto odi ka akokora no odi ka me arese mu dada ntie na no de asem na nkwa asem dede sem de wa nkwa na ye ba betie katafeta so aye du baako ena sa asem mu nkiremu ewo uboban yo wa mo wose ebebua mbabunu Ghanaian Times the Bokata no most authoritative newspaper and ordinam yo and I'm for baako ntua mu free ha say the new publisher there we blue west blue for some day akaka nam enje ha say abrantie bi di bet sika 6 million Ghana cedis 6 billion no 30 sika 6 billion billion be already God of bet power locate me accommodate me 6 billion odo now the ba say kanimu 6 million Ghana cedis bet power and abrantie na winye na andra abra me share video wo su say arade me the 45 cedi and this 6 billion no anu mo mwa me da nyame ase asofo we kroma say sika ne haram sika we yenya ye nda nyame ase sika odi 45 Ghana cedis edi enya pre 6 billion entiania asofo we kroma asofo ni din no eni okope krata ya akohwem se osofo din wo mu a wo mo se abrantie no fa sika ne nko enza nkwa ma wo mo return haram money no on return sika no enye sika pa ye sika fi back power sika ye sika fi enti no asofo omo no omo kwa asori ko preach bom pese rade ena ma collection ni munye duru no obi anya sika we ya omo sika haram ti abranti emfa sika nko so wade bako so amfa nko eni na eto no a the new publisher ami si here ni menye sika we ya ka cha fi akọ Church of Christ na ka mi bebubu aso daddy sinu from amo me the bet sika ya be the 1 billion me the mu 1 billion me the bebubu a mo baka de dabi mi koto sase kura wa yi e ka ne sen ayi odan ayi quarters na ma feeling say yes abronsan be miensa so fu be ka say bloto sika de yen sika de to collection e de to di ba bia ya yen free enti abusia sabrante de ba ko so won fa nkwa de nyame nkwa no wata suro wonim wasu agi awie de ene de aya ano no ba ko pa mi free mo eno no me the Daily Post na ba na Daily Post mu anso ensam ana wo kire mu se eye gifa ativo wono so ade se eja okọ ne kra chie no o kire se ni fishi ade tosu de tosu mienu akoso ama ne adehye no so de awre kekere nsem de akwa maame na ene enya asem keto adei watwa mfogini de aba na osamufo panyini de ma Daily Searchlight de Bokata no ayowura Ken Kranche na onza wode asem bi kodan Supreme Court se wofuna ni ndi akire esense obi bedi akunya so na se yeto obetia no no okono osan so beso obabie mu a sai eno no amamre fiafia ho no emu cheche mu no hyeda ntiasie yeti Supreme Court ncheche no amamu na papa bi beso oye U10 sai ni U10 no beso oye no wono owura eye Kranche hu ni se da bi yade so otiete Ghana mamra no so sai semi enra oman yi asendibia kubatan no kwa asetena okwa ni wo kire mu se saa asem no hyeda enya nsem emu oduru eni nyina so bia enti
sem no kase wa yi ato atwere baabi atese enya asenketo owie no aka kyerɛ kenkwanche sɛ amamra no onko di musu ehunu bebree sanse no ma bebree wono ma wasa ehunu na ate ase na timi aboa sa na watu anamon enti enra Supreme Court kyerɛ mu sɛ kenkwanche ne sɛ mo de bedan wo mo no omo ka sɛ omo egyina so enso de abuabu ansɛm bi a emwa tie no ho nsɛm de boka tai de aba na dom keto a ɛwɔ mra sɛ bedafie ani ɛsɛ wo mo so ani abre ɛwɔ na nado dan kwakufa ne Dr. Bawumia aban so adaya omakwa akɔwia NDC ne owura Jordan Amadi Mahama dwumadie bia wodi ye we nyina ya asɛm eti dom keto na asɛm o mo ka no eti project kro omakwa akɔwia ama omo ani abre omu wia na omo de kɔhin omafa sɛ omo agapade ana ubekom na je so omo na ye omo anwie na ebi aban ya betoa so o ana aban ne de eje samba ni nyina enti omo so omo ntia ase enwo nsem nyina ne mu nchechiremu no to Daily Post odi aba emu ensem obebo kama Daily Post de odi nam ene edai eno no Metro Lens da ubokrata no ena mede etoaso na page 6 Dr. Nick Danso yesi wa wini award kase bi pa Supremo na chese kase tentele mutele entrepreneur of the year yesi enyasam ketwa page 6 neda Ora Franklin Kujo ono so abo Alan Kwadwo Chiramaten aba so papa shese papa no oye credible onye fragadam onye fake oye kroje se obabu no enti page 5 ubehu se Alan ebiebie ne nsam atoa no ma ocha afafranto a o 12 free dua bi so akosive insurance bi so ti eho asam eda hanom na Maame Samira Bawumia second lady ahofa dua yes ono kokko papa bi nyasam ketwa ne duku oba mankyere atwi makeup light one jane bag gentle na bonensa se ya kente papa bi so ajai na ehye no kente to kente beauty to beauty nyasam ketwa kra na krata asemu a wode aba ne sema Maame Samira Bawumia waka kire wo mo a wo mo atikuo climate forum for o ka chom say sa climate ewie mbobre na egro atopre na ebu nipa gense ship so flag no say yesi ye behwe ne aka ho asem ye omomfa emanso wurawura mu bi na sa dwumadie no ne botaye si o mani so no enko nanim yie ho asem na eda hei na mamemfa tea ye wase he nso mbre inflation anyoma bo ewe kroma na yesi October ni mu otaba fom say ya 35.2%. Na chase nyasam ketwa September ni mu na ye 38.1. Ye wura October ni mu a na ba 35.2. Enti emu ye ya Metro Lens de obokrata no ede aba. Ya tuaso the inquisitor mu ni ewei. Na ose redefining objectivity. Na ninsama woka no ona wode atosoro ono mu kire mu se dia wono ya dansini pawo koko bodofo so nsem bi eda eya asende bia wemnim se be ye opuni asem yi pe ye obi ase opuni asem ya edu dansini wono ewa asem ni mu no yeso wono na cheso man kwadugbo panyini wo kire na de wo dan asem obi onu kodi adanse ye no do ono no kobo kwadu no dansini na dan no wo se kire na de asem we yen kan say odi asem ba ya ni say wango etinu wasem da bakratei e di aba no enso enchecherebu nyina odi aka ho otiram se Africa Leadership Magazine no wan mo di aba bonte so wan mo de ba o ma tra semu se Dr. Matthew Opoku Prempe incoming VP incoming running mate MPP ana waka say otiram se papa no modern bo e wana na do dan kwakufu ado amamuamu editwam
edi twam obɔ no mo de pa ti asoafo ni nyina de omo etoto no ho a enye o tadwuma Dr. Matthew Poku Pepa abɔ no sweet napo nyasam ketwa ti mo de ade we fa no kon ho pa de a asam na ani ni yi obi a wabrɛ wa ayinim sei awo bɔ no ho mo de ne ko ayi education akoyi adwuma ne fine yesi ko energy ho so wa ye ne fine akwapa no kwafo adi kakra hu no kore ne do be ko soro ho oh no anu waka no eti anu sam abuza for the waga tesu de nam na ori afanyo market so afanyo market ne so no so bo mode incubator oyem na hyebedwani msa futu omra hyebedwani no ode incubator ibi akwa ma Winneba Hospital se jo mo so enhwe na omo famwa nkura asabi ye wo ode mo a na awase ade omo hye sa afidie ni mu na timi aboa mo so anya hoɔden no yɛtima yɛ ne sa aboa ma pomden so nsɛm atima konanim te no so nsɛm de bɔkratai ade aba baba Kamara enso so otem se ja wetro na mo bi a wakopie mu wo ɛyɛ ECOWAS amaman hodo so ono so konsrahwe te no so nsɛm de bɔkratai de aba wetro mfonyini ade api so da inkusita ensema hodo na no pai wode nam enie Daily analyst da obokrata no na mede to aso ntwene mienu egu ha wo brum se ono de wo brum de nsam na eba enhwehwani mu ni suro bi anka without fear of favor na captain ababa ya bre kala bubu ya chune ya ha wa bre papa wa wias for ba omunyina bre o chune be bre obofo be fre. Oh, Captain bro. Captain that hey. Oh. Yes, National Media Commission. I'm on the last warning. A tramu di actually want some the other want to me. Yeah, new. Captain Abenwa Captain Abanu. Where? Part 10. Eti krata dia ba Obama no one is wonim na wakeka nsem bi afa chief of defense staff ho dia atwa to ani mo wankeka ma me onkeka nsem amfrafra chief of defense staff sa ke kansam ya se word no so no hye kese ba godi mu anu ya Utimintra ho so for ablo be na wow ho rade ti ama captain na wo hwa picture da no so ati so wa bre warning sa kese ti any last warning na da hey na ya say Catholic bishops for president no say penit na fie man adare nanka no ochina nko ye webu nanka refu a ye de pani beka ho ye nka se pani ne kan ya no menti ye de obeka ho binti was corruption na ekoso okrom ha se na ni enyan corruption keta hye predrum kankan ho no was se te ekumoman no ti omunyina ekasa omutire ho ewa ha nye ofori ata ono so ene ye nyina ye nimsem se wonom ode budget ba alankwadwo kire maten so ne yesu okwa akohia civil society organizations fuo bi ewo krom ha daily analyst Delbo Kratano me the Delbo Kratano friend say the informer na dey ebey na the informer so kire me say nothing but the truth enye bibia say no kure no na obeka kire Ghana fo anu obo amane kokobo ensam no naja isi ade edi ahimi na ayi efu no mo ka kire osuafo iskasam tutu ya so say enne na se bedwafie na wo kɔ no oman na kɔ mabosika no kotabu a wo kɔ akubu no wonhwe ye ana omedafedefe na last minute no wa magana fo amesu yenim no pa wose we no wamfa to afufuro bi ama odim no odi to afufuro bi aba wamone no wagana ha ye be se dross baako na hwe ade awapini ho
esense ilavi isi ye hune sadia sebeko ai bet for the isi ano so ma gya nwasem ka esa ndo munya gitu pe eno ano no o ma wie se ekosai so mutua so muntua se nkutabuo no obi akana no atum monka nwasem biem na mde ilavi na made ade na monka ho hwe no odumanyafo akwadwo oponkroma wo hye egboni bi musumba bebu hu nkonta besi nne afi ene bosume be ese de owoni yente monka na we ne yakoka musi ya no pasem yati ya no pasem ayenka ka be kwa kunkruma Africans ma no pasem musu wa no pasem ye nyina ya no pasem eti no eke no nam kwa so ho ko nyane yeto nkra wo wie ye no ana wode Ghana mampanya be de kire Dr. Alhaji Babudu Bomiafo nyidi aba ana wo ka kire Ghana fo nyina titiriw MPP amanyoko ne mma ene somsom awodo e wo hanom omai mu se wono obeye japa e de ama obia bedidi yenyu obia mu aha to so obeye japa nti ono so nsem ode nam so eno no na owie ye no ana eye won mo apom de dwubade ntotwe mo monka bomkuo Ghana Medical Association for GMA for so no mo so kan nsem de bidi a kire aban se aban ye wo se bo ma ba so awo wa abro mo theater as far as isu otom ani enya kan ya nan wabase body e wo soro wo hefa soro wo mo so mo pama boss body no wasase we so anti adwuma no mo ye no hweso na twi o mo kasa de sene fata ne sanse adwuma no mo ye nya adwuma ketwa wate etu o mo so nsem o mo de nam no ena no pay ya bo mu nkyeremu enso ede ama o se de tie na efata owie ye no watwa dom fo anyidi abasa asem ne yadika de ama dada ambassador baba Kamara wono so etu anamo ne nanenam ebibire mu enso ama yahodo so no yaka kirew na si yaka kirew se na watwi mu nyina no enso ADR week aha eti eno alternative dispute resolution week wachese yanhwede ni sanhye ne so 90 mwa wose yade a ehu hia pa teno wasem de boka tai enso ediaba the informal dia wodenam abusuafo eno no define the credibility ono so de nsem abapa ahade na nado dan kwaku fadu kirem se sa sika no mo pefra abrofo ne ho no omo fa ye nkoa no sa sika no enye se wono ka waka so mo fa sika ma enye se bia o ka se bia ye lala sulala o ye kwasresre sika o ana ya dan ye yufo o you mami twisidi asem wo ho ye ndan sankofo no na mom atentene ninti omo ye ji yes ya cho mu nyina ngum si ya cho mu so mu dua yes si wo kan onfezi kamera ye mudi manu na ga yes si wo man si afri say ana no anye ye justice do patentene fa ne kokot so wa kan wo so view obi do kada so wo dua fa ne kokot na onye wade na do so li bia na do anu aka ne sa ne waja ntara se ne yesi aboso ba na meja pa o anu eja we ampai enjenya si stress ro ya tentene ye deserve mod ma fan fufufu aye nkrutu nyuma na mama ye hwe obi ani mra so yesi se de uni mre ye sa ani adwen mama nkwan mama Samira ya kan dada na yesu kwa nyina hinsu a box site adore se no komwa ho no ma je se ho box site dwumadie no koso papa sika ye nya firi mu nya sika ketwa ti abusua ho asam na yese 2024 so ya trade ya to se 2024 ya beto abadwuma yafu akatuam ohanchechemu adionunum 25% ti ani o say ye ataje ani atedane adwumayafo abadwumayafo 25% next year de ne loan besu loan afero meju ya rade teacher for do ma bro loan
Loan. Oh, the teacher for I mean, she was scanners from job, make you loan, but you can't take a so ya. So, what quite is scanner? I can't get to 25% in the account there. A babu wapa. Now, I see TDC for one so say community 5 as I see her. Now, as almost a can 1984. Omo catch this year one pattern was say, Yan fast as na ma so football park. Nya football park into the sasa no emaye ti adekurenti omde maye no ko page 10 so ya so mfa nkosia bibi anko yem feed djuma na de ko ne ko tumunchin we aye the finder credibility anapay ya fancy okay ma me namase neja yem fancy hono mo last one aka no I think say issues modi kan dada ya inti ye de besi ha no mo neja bibi wo ha mbetimi de aba hwe ni ho so de yanjase yegusu aye di nkra ne sa na yatoa so ewa ha enkomo ni ho madam fo baako na wo di ne birthday na ndra ni birthday wantimi ya me refi okay enti ene I come 2 say 1 na mo accommodate me na yentie no enti happy belated birthday enkoma madam fo baako oh Victoria Oba Vicky ene endra ne your birthday na mentimi anwe show timi happy belated birthday nyankopon show o dan ha ya oh okay nyankopon show ne ponya ne kase ko sise oba kase pa kase so de o ya no why exercise kakra o ya kase pa so anhwe abe pai se sika fam ena wo ka enya honam afam okay honam afam kase ye ne de ya na ensem de actually so ati enti ma me namase ne fancy ne entoa so ewo eha enemo me da se bibre abusuafo de obon krata mo boso ena atwa gu sisi ya no de obon krata mo boso no ena atwa gu sisi ya ye toa so sima no aduasa enson 37 minutes after 8 yadi aseda beko edi ama afia mpofo a ena dwempa hene Kofi Mensa so mo bekan ho edi de bonkrata mboso ahodo no edi ema wo yetoa so maachi eni dwumadi ni din of framing so oboba ofori amanfo wadwenkyere wo de befa 0533898915 0533898915 ene nyankopon ya adom a at 10 am ade a finance minister Ken Ofori Atta okwa kopie o mai mra shebija fie na afei economic policy document and answer statement no or the akwakoto edwa on behalf of the president of the republic Nana Addo Dankwa Ekufu Addo we are now I go through the processes but one thing I was a commended parliament this time and it said who says omo ready budget statement ni nyina wi a eya omo ko post budget workshop no nyina no eye entity ya ye de ma wo mo se ne ba se de be ya omo debate ewo economic policy document and answer statement ya finance minister ebe present no unze ya so ko ready budget no se omo gitum wi after say parliament I go through estimations I go through all the committees you know I'm on matna say okay yaji we na tum we yanyintum yaji we atum we yanyintum okay ministry A yes see amount 20 Ghana cedis e was some ba be kire sa 20 Ghana cedis no e kwan ya me fa so am be spend no enti we beba okay mpacho we no say ni e be hia sika we enti munyintum mayen enti omo be sha say omo approve ni kakra omo gitum wi ansa na baba be ye budget akonhoma sika but for now no dey your friend policy document and as a statement and all ready or kire wo mo say ni and your person ye de yen sika die 2024 no e de efa one thing I keep telling yen penny for ne say budget ready obekwa ready ne kama but emra ne nhyehyeye wo ho no eya omu ni so one major thing omu ni so a me ameti he ma adwen de omu friend say fiscal discipline
yɛka sɛ fiscal discipline asɛ bi a matwa 20 Ghana cedis sɛ ɛno ɛna ɛnɛ medi mehu bo fruit na sɛ me sika 20 Ghana cedis ne ntimi ntɔ a ɛwɔ sɛ mebu anikyie na metwam kɔ me baabi onwunu nwo no meyibu akonta a ɛwɔ sɛ metimi sese na mehunu sɛ ampa 20 Ghana cedis na meka sɛ medi nene no ɛno ɛna mediiɛ enti sɛ onwunu dwuna meyibu nkonta na 20 Ghana cedis no a metwa to hɔ no madi ama na aboro so a meyɛ indiscipline. That is the major problem with Ghana yen economy efesi. And it is so worrying. Yes, company for say sa fiscal or friends saying policy act na wo ho no a eno na ehye all government. Say oba I was say we make sure say all spend it within your means, you know. I was say ya dia yen shekete. But yen Ghana had ye koto ababi akon humasika yetwa to ho no. We spend more than that. And ye dream ho ayente ase. Into this time around no ye best rempanimfo na especially the minority. Omokra ye betimi ye ho atom so mponi. Ye minority ye nyintumi eni beba ho so no ma gya tumu atese o mu twa team pampa. Eya na ha dwen but obey ne den we will still believe say they will still do something for Ghana. Na dachi Ghana so etimi akasem ampa empanimfu abreso omutimi boa ye my economy no ejina ne nan so already as we speak, you know me no ka say no ade a finance minister we yo ho the Ghana economy no atoto ne basa wa ye ne basa and there is a fact watoto Ghana economy ne basa baby enya sika firi o se metwam mom ye nkonkwaji sika mfiri ha eye me se ye fa ha ebe yie me se ye we ebe yie saa na oye ye o nti Ghana economy kakraka no or try I say ye de fa ha ebe yie ana ye de fa ha ebe yie wotena se dwen ho a wonte ase ye de nam say it is possible okoda sori ye no bi nso okay it is possible dia yate possible no it is in nti ye nso ye the 24-hour economy dey ba eno no dia wo te was it is not possible. What are you talking about? Once it is possible amaka de ewura nkrofo asum and so okay we believe in the mantra it is possible 24-hour economy ye dey ba eno de say it is not possible kwa apia no wa aboa akrokere ena we dey edene de free ba no kire se wo hwe live e free akrokere your friend Junior Tiero Shata or see the whole Ghana e wo akrokere a wo mso so e feel show no a Betnard ni eje kreku enso na all day enche free Tema New Town aka tro se ho bon pa Tema New Town e wurade Nyankopon ho bon enya senketwa nti whoever ye MP wo ho no mo no onhwe na omuntumi en toto nioma and especially making Accra the cleanest city in the West Africa blah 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 make kan sa abrofo no e wo se atwa ma dwen sisu ne bi so say how far na yentimi nkwe nim because Tema New Town de nyame nim no krenie e ho bon mo amakọ Tema New Town matena ho pen no nyame kan mo beti ase e ho bon papa and it Betnard ni eje kraku aka Papa J anopai ye da ase wa joining all the way from there na owie no kire se a glorious happy birthday and confirm Matt in Prim kamia kwese Betnard your birthday coordinator obi a wodi birthday bia wenim ye da ase bebre nonetheless for coming through with this one from Paul Michael or say minister I see you sing for us you me da say adwo better me say okay FM and ono so yam so ho no yate o se de mo call off masa by anytime bia mo pe an see de ho adwo Roberta Krono abi no kire say Eastern Morning Voice me mo achi ya je so ha teacher kuju tepanyina susu ono so de aba assembly member hopeful na je se na ni abre papa o kire say anyina susu electoral area and or tamu abonebo a wo hwe aboa mampuntu atumi akoso ho no mo a enye campaign kito a wo ye ne ha yemko yen animu Lion Judah ono say I like your energy this morning erade kan ho more strength to your elbows ye da sibibre ajora better no so amane saso ha no mo a wo chia yen adwencha hodo ne doso ye be san de aka nyina e de aka ho ama wo udi enya ma ya afafa Facebook eye ahenkan 93.3 FM uko YouTube nso so abetimi e de afa ho Ediaba na yakenkan ne kama ediama on saa so na obetimi abring your voice on via your normal SMS number no and say WhatsApp number no 0533 898915 0533
898915. Ebinim ahyase ankomodie koso. Finance Minister deɛ ne expect bibi fufuru bi beba na deɛ ana otipupu a wobidi medofo otipupu a wobidi enko ba bia otipupu a wobidi esi ebesi so anka ye hye wo ma otipupu a wobidi empire ade bia bɔ ne sɛ wurade mame aduane enni sɛ ne na ano na ɔka no ɔse ma ye daada aduane nti give us this day our daily bread. That should be your prayer topic. Forget about whatever economy as empa budget at the end budget one budget no enko baby one way out ya kran asan koso ato foforo de abeka wo ho. Engineer, don't expect anything new from the finance minister and this government, to be precise. Aban we no ne owo bia na no an oguso a wo ye no. Say bia bibi wo baby foforo bia ye kotam de aba ne de girlfriend forget it. Bibi foforo ni baby tobu to ni ete so almost had a back. And ye bisa say so almost the tobu to ne ba almost the babe piece obnoxious and draconian insensitive 11 no almost the ba ya ye catch almost say aban or ye kwadwofo and when I just saw the 11 be piece kefri ne manfo ho papa yi am friends vice president be catch Ghana for say obi oyo trimodemfo ena obeka kire ne manfo so omuntua momo tax asem o kan no eni na enu ani nansa ya nto anka asoro anso yete hayi na yete se yese de 11 de ba MPs wo Ghana ha bibire gigina mu ibirim tisi market ekeka nsam mam ya anyi 11 na ntumu a yebekọ IMF yekọ IMF nso a conditionalities yebetwa free SHS nim new dwabe ya kire ha ya MP a owo ho honorable Michael Ochiribefi gigina mu ene market to market ena omu brainwash emma adwadifo no na ya na ya were ho se emma adwadifo yi mo ankasa so to da bia mu duobo yemfa nyamo emfa nyamo afen wuti awiam ni nsu oboro wa na wo ye dede mutumi mam ho kwan ma politicians yi e de mo ye de omo pe bia omo yusum wi na ma dampe mo gigina mu yankwa yi hwan yankwa hwan we are a proud nation at the end we are not going to the IMF today, we are not going tomorrow. We know that there are consequences ke kan brofo akese ya ene ene IMF ni gina hoyi ene ne ene gina IMF no nti 11 di until say they will do something about it today you mu be there we won't stop talking about it. I made my stance on 11 no very clear into obi a wotie me from the one me some the 11 ni babia no oni babia me gina. I don't support it. I don't subscribe to that idea. That is the lazy man's approach just to get revenue from his people. Because omobebano, we judge them by their own words. Almost say we've been practicing on Penny Akufo-Addo. We've been practicing the Georgesburg economy for quite too long, and this time they are going to change the economy into the industrialization. Atim down for factory. Industrialization yebisa achimansa block amo hey machire mo factory. The hard truth yankwa hwane so ne ne pa wili nko otwe nkomo a oya national chairman concerned drivers association of Ghana woka ekuo bi a wo mo asori a wo de omo kire se efra wo mo transport operators association of Ghana na kanima mpani John Dramani Mahama na 24-hour economy no it is possible omo support pa Pauli aboma kodie. O yango panadmo me mama fresia pa. Afen kometu nyina asumdwe mu a. Na aropa wanya bayire bi mu aka. Bibi akwa afi nyina duma mo ne na nyina. So aboni an. Na mi bisa se wanya bayire ne kontomire bi mu aka anopa ya. Anopa ne kokko bi na me kwato na kamenya akwa na ko. Na sa wo de nkasi kire duane de won hye da mpene saa o. Kokko no sa asibi. I see. All right.
Auto koko no ashama run about ho. I me do be batema. Ah, okay, nti asa de wodi wani kire nungua kwan no so ho no. Me amba. Beti bi bu pusa na hey. Koko we 5 cedi. Na say ashama de prima for ayo bro no. Oh, David. Dabi say ashama say no. Ye wo New York wo ho. Ashama ho no a ye wo ayi now kita 3 cedi. Now what does that say? Ela me say ashama de say a prima for bro no because ashama ye wo New York. Ashama ho na ye wo Las Vegas wo ho. Run about what Timber Market, run about what Fa will be kunipa o. Na mo kire say kan mampani John Dramani Mahama 24-hour economy o dey ba mo de mo gidi pa na mo support. Yes, support 100%. Na wa kire mo akire mo. Ah, na ya ni ya be kire me no be kire. Sa. Ah, yeah, yes, man, the half. Yeah, just taxes up as one can man tell me. Yeah, yes, money half. Now one boy home by. Yeah, oh yeah, Obi are now in the course of them. Well, we go to the doctor and one year friend man. Dear friend, our quarters in the more baby, dear friend man. And do be no more running ship to be quite a pop of 12 upon 12 no a quarter of him universities to upon. This is up for one of 12 upon. And then be our visitor to Robert to doctor or hospital. 24 hours in mother, you're not up for you did that. And this is no sound the other one so there. Mother, and point me about there. Over to me, I am my end. Now I know so there, and I know what some can. Na wadaru mo okan sa no wa chire mo mana to makoma so de. But you are not up for you did that. Ma te dia wo kan but ye hwe ni say you ye hwe ni say Paul ye hwe ni say say bia ne ye na bia ye misa no kwan ye opeso ofa so ye no ena eno na ebiri musu bisa question say can mampani Pauli say can mampani ka say or the 24-hour economy e dey ba na opeso wo kire sen because said ya wo kan already kra mo driver for mo ye ma de dada is it that obebie bi enwuma no or the 24-hour economy ne dey aba ana den ono na adwuma na said ya obeye wo mu pa na ye den eno na matro say kolebu o tie mi kolebu your doctor sir one more doctor be here you make sure no pa akopuma wi atu e for pon be here you ma if you have akopuma ni be to pon dan go for no so mo ye doctor ko mo ye nurse sir wo kwa adwuma e for be fa hom anya anya driver for ya eno na make say koso dada na me do mama yan kan journey so for education wo no me boa. And then the education never enough. I'm say pa unyante mase. Edi ono no kena so no a obehye mu no e den wa kan kire mo ana on kan kire ye na dia ne ye ka tew yes kakra as economy no obomo bia ye na tuma last year police ebe gadi obia this very tight when I turn do market make ma turn abia papa wi anu mbere obia anko hawo mu ta no chem kakra tre yen na ye na draba for na ye hie me use asama papa yi ken de be no close there because of say ye na kasa ye man na dufa ye share problem what ye ne sem ka wo mu kuma ye mu bia draba for the security tight na ye na aduma na bribi akoso ya so no pa me ye na to sit am bepon anadu mo bribi ya metima ye se bi fisa na to ene me ye aduma be na do a day that am wo family bi ana no so bi metima kwatra no eno so anu e be ma msika edi ehunu sa sim na ode ba ni ayasempa onu ka say 24 hours economy e be ma sika ayede eji o mani be ma sika ayede eji o mani wo a wo to yi so wo ye media man na oni mi ka say wo wi a obi fufuro so baba wo kwa be fa ka
Faka out if you have a Uber, about the found Uber for lonely station, no what I'm not about it. And I'm security reasons sitting. Yeah, to money and die fire. And I do not play yet. Okay. Matias here, but says here, yeah, because a yentis will be a piano just walk away, mommy at Tata and that because Obay and Potem ha, Yenny Mammy be our young domino fitting, and you may best non soon said Nuncia, a dear chin where Ubian and Yanahue. And you'll be made in the other. Sasa dia woka se also obema bambo ansa no na e twamfo ni se asisi ya no koya ya bro prepra a couple filling petrol or filling station. Our I was buying at Yabom Trokum, I just can't coin. And you want to talk on this coin. Ubanka Mantema, Wama, you on phone, one eye at you problem, and yet, every and you say, what I said, your mom cannot say your family or as one about food and and then be shop another one. I'll say, okay. I say somebody here to bank. I go be them can try to printing the more support am adena that when am you from Obiado and why they ask your phone e bi ye wo bi wo ha e wo ho na mo mo na beti mama to de na gina ama ya nyina ya so na smart yen otu America. I see enti momo de enchirichiri mo de amamo amamate mo ho ase no no on 100% 24 hours e ma so na de also na do 2 o'clock kura na so people funi appointing Grenadier we are driver if I told market man and you come in bibi na asa offer our partner the 20 cedis 30 cedis okono ko to na dia ni ya 100 na betu ono no wa ma to ba ni sika me driver ni so asara ma sika what na America ni ya na ho ade enti ni ya wo ne de e ya sempa mayen na ya sempa ma Ghana funyina uko Nigeria and now agriculture if you attack 4 minutes 5 minutes 10 minutes we are politics now and you mean to me no people we were too much 24 hours okay pa unchire mu ni mu ada ho nti ma me na ase ne yemfansi ha bibia ne yebesa ba unchire budget nso peso kan akra ho budget ne ye ne se ka ho no polota be can be on car oh okay say to boot ni dey atese wasan dey ba oh yeah they yeah on car you say na driver play oh okay yani ya play ya o ka tell you say to boot no yani ya fa no kwa ni nzi me won be ya trillion ba won mo ye wi a won ye nyina be na won maka ho asem oh okay trillion ni ye won be bia wo ni only baby afa wo mo koye kaso ati o ka tese kaso afa wo me trillion 5 ta wo ma trillion di over head afa so no wo ba gi ene dia ni wo asem na o de koma elezi ni akata cross na o ko isle go ni ade a o na asfalt ni ade wo mo ta to ni bi endu ta na wa kwa ba no so ba be tie tie na nya fo ni bi wa eni ni asem bi aka ka be ye asem e se ka tire o folata bi aye ka tire ana nya so Tigana ahokyira ye kom ama na ye kom na ni na tia aka wa ye na asem ye ngo ka tire folata Oda me ma ka wo apa that thing you na be ka tire wo ka we bi dia man so that say yes empani sa baby be ko wu ana eso na we na ni so ni de em say e be buru ye sa oh na ba ta yi sa be ni de ya be hu e ye ba e ni na so abe bi be wu abe ye ta so so onipa dia nyankopon from the behind me na so o ti Ghana ha 7 years ya se petrol so ti there bi the electricity so ti there bi the tax maniama so and na visit time na me 70 Ghana and 250 ya ka o ti there bi na ka one year o ti make be na na ngare no pa bi onye okay Pauli ma ya na ase ne yemfansi bibia ne yebesa ba onchim ya friend game change and your friend mo friend den game change ni ya hwan wo wudin
not 24 hours. The beer over yen, the Oakland Cross and over, now the ton one, the other man, the ton one, the Apple. And only a one no. Game changes, and I grab a free to Mama. Pa, you're not seeing your fancy, be any of us. I'm a view. I'm going to be a woman from the Emra. I'm going to find the Emra. What the bar? You show me one send you. And say, and Penny said, they are all banny a bon contain Coheno, Yenny would do that. Oh, those two are going to come in me as you. Sir, You know that two and no one can be behind you and Tumudia. Come in and run out of Bandia. Oh, my dear, Yate, yeah, that's it. Yade pa wili na ko twen komo no ye national chair e de ema abranti ya di fusion tentem sa ne ha ne say national chairman de ma Concerned Drivers Association of Ghana en ye ne no kobo en komo no ye nto aso ne enko enganimu hey enko vote mi tro brofu o si good morning, how are you doing munyina nyame adom ye ho ye pa ye fra me boama incoming assembly member e de ma manfo a ewo enyinam kotoku bieni adakuma electoral area enrane ne nanam ho o bwadwuma pa boama o se mame mfa sa akonya we so na me mfa nsere me manfo a wo mu tiew anopai si esere wo mu ada nyankopon ya adom a o haw ne de wahunu se ewo ho pa na mu bre na mu di tumi ne de hye ne nsa o obegyina mana mu akwa ne mpanimfo edi akoboso na watimi atwempuntu kama edi abre omanfo na afei o sanso ka kire omanfo a ewo anyinam bieni adakuma ne mpotem ho se wo baha 101 abebonko monti ne kromfuo nyina the kromfuo nyina amfanto ahenkan na omuntie yen ti mun kan information center fo no wo mo ewo bieni adakuma enyinam kutoku ni sa mpatem ho nyina no mun kan kire wo mo se wo mo incoming assembly member boama ba henkan ene anopai nti omu nyina mfanto won ten no muntie dia boama wo de ma adasan wo eye mpatem ho nyina endra ye kofa ho no mo boama e bo adwuma ho ba adwuma nti ye besere na sa mpatem ho bieni adakuma enyinam kutoku mpatem ho nyina no montoma boama hwe se mu pushi mabunu no a ehye nkunan mu pushi mabunu no a ena mu hunu sam pam se bibi wo mabunu ni mu ye wuro di ahenkan je mabunu ni die ena mu amudi adanse ahenkan na fem baabi a ye de aduro nti mabunu no believe in them, give them the opportunity, try them and see. Say almost so. Say Dr. Kwame Nkrumah na no kan say we can prove to the white man that the black man is also capable of managing his own affairs. Any ne IMF for yedi ashimfiri. Brofo akese yanku ye ni mu e. But boama de monyini ni na montu abamfa ma no. Na omra me assembly member e won potemu ho. Nti boama de aye ne nyina besi form akwa boa no campaign no. Owie no wasampanimfo bi lai oso wo chia wom wo fa yawa mo ako oso no ne campaign manager ya Joyce oba wom dia obewini ade bia wokoye bia oba wom say abato a obewini because ono oba no nko an no campaign obeye no yembe hyew enti ya Joyce eka ho Peter Mensa ena abusua pani asiedu timisi na abusua ni nyina na ko nkomya sie sa branti ye ne kodi asamre te abusua pani kura eso ta na chi na wo kodi assemblyman no abusua pani ta wachi a na ekire se wo dom nti wo se ye to aba no e de ma wo enti mu amwo bie ni ne mpotam ho nyina no se mo anto ama bo ama dwuma ye beba hodi abedi mu no ba bia yadru na to ani bre ya nkrokro to aba fama bo ama na primpuntuo ontuma no na primpuntuo na sa ehofo no say ni mpuntuo ho ya kwa atwe kakra wenzo say good morning and kind of you are doing a good work more the message ni ba am from dinka ho wa fa di anka ho sa no ya na ha dwan na o say friend say me 60 aso oh okay me 60 ya da se bebre ma ye na ne ye homra ye ba ye be bonkomo e wo fie ha
budget no nso so omo kire so omo kokenkan ye de ha ya na ebutuo bi ompɛ so omo ye omo hu bi omo nye o mmerɛ wom ye de ya bere wom ye ti asumdwe budget asempa budget elbatampa budget akosua mensan budget ene yenim adwo ata na eba o se ho na eba o ye hwe wo mo nyombe yo mo hu bia senetefo se abrabode de no ane ne wo ankasankasa wabɔ ma brabɔ o se wo mia mensem wo da chinti eya na wati ahenkan ne aka nokora kyerɛ o wo de kotototo akire ho a on ka nokora nkyerɛ o because o mu nyina ekuo ba akom ne wo mo wo nti wo expect so obeka ne ebe ayi wonka na mmom ba bia ye ka nokora na kyerɛ ne ahenkan aniti na senetefo se mo ka nokora nti mo nye saa krata yi na mo nka mu nokora mfa nkyerɛ tiefo a etie mu ese obra eno ne ne wo ankasa wabɔ nye ne finance minister ekɔ kenkan eno ne ne wo ankasa wodi asi wo sere so a obɔ na kwa bɛn na abɛfa so abɔ saa abra no ɛwɔ sɛ utumi esie sika daachi enti wo daachi enti asɛm a mekan wɔ sɛ wɔfa ne personal wokɔ senate hɔ a wɔn mo wɔnhyehyɛ yahodoɔ bɛyɛ sɛ ɛnan ɛno na me no bɛka ho asɛm na afei yɛtwa yɛ ho aba baako yɛfrɛ no generic ne yɛ wo ankasa ɛna wodi sika esie di ama wo ho wo daachi enti daachi nyankopɔn yɛ wadom wanyia babere wa ba akwakora wo nkwakora abrem omere wa bremu no na afei wo ankasa wo sika a wo gyae no yasan ayi de ma wo ɛno ɛwɔ hɔ senetefo sɛ wonya mfirinhyia aduoson enum ɛkɔ no a wo bɛhyɛ ase ate saa de yi so ɛdɛ generic no wo da chinti fa ne personal sanse bɛboa wo na ɔmo atichem ɔmo wɔ na akuakuo a mede wo bɛnantim yɛwɔ baako a obu ɔno ma otie mi ɔsɛ me yɛ self employed nti meme saa no mɛdan atua senate die minim sɛnka ɔbo ɔba no mo saa no ɔmo yɛ ahenkan adwuma a de bia ahenkan tua senate ma ɔmo no ɔmo ne tua me nso so a mebɔ tire me a mepamadeɛ me nso so a me a na mabie madwuma bi a meyɛ no senate ne metimi atua bi medɔfo ɛyɛ yiw wobɛtimi atua bi ɔda chinti fa ne personal odia ne sɛ obɛ dial number yi a mede bɛto dwa yi ɛbɛfo ani so nso a wokɔ mo office hɔ a kɔkyerɛkyerɛ wo nsɛm mu kyerɛ wɔn wɔn bɛhwɛ na wɔn de wato so na watua ne kakra unyini a yasan adane usika de ama wo na sei na ɛteɛ obɛ dial star 711 star 9 hash star 711 star 9 hash na watua wo contributions no tie ne wo ankasa bosumi bia nha wo ho nkɔ ba bia wo phone no aso wo di sika to wallet ni mu a na wa dial star 711 star 9 hash na fi watu ankomo ne so se befo ani so nso a coordinate office on be ya ma wo eno ne friend generic afi yen hwiri nko yanim ye wo old age pension benefit enam se wan siesie ho anto ho nti obɛbɔ abere wo obɛbɔ akwakora no na afi ohwɛ ne manim me mayi nsɛnne me ene ɔmo nsɛnne me mɛdan didie ene saa nneɛma no me nidi nne akue chan na no kosun ya sɛ ayi fitia no pa besi anwumrɛ ade a yɛfrɛ sɛ spelobelo sɛ dia spelobelo ene wadie adan ya ne ma ne nsɛnne ne sika nti so obolo ene maami atwe atre ato so ene wo nom sɛ de ofa mogyaduro no toto nneɛma yi odaakye nti fa ne personal eno ne yɛ old age pension benefit ya ɛwɔ hɔ utuatua no kakra personal contributions ɛbɛbɔ toa ɛde ama wo afei yɛwɔ deɛ yɛfrɛ ne sɛ invalidity pension benefit ɛno no deɛ yɛtumi to obi a otumi kra mekɔ abo na wankɔduru ɛnyɛ sɛ wawu kaa ne tumi ɛde wokɔpem ebi kura na ɛnyɛ kaa obi kɔda yɛ ɔsɔre wɔ sɛ metene me nan mu ɛntene wadane yɛ afoɔ ɛno no senatefoɔ nya tene saa na wode ho nkrataa kɔkyerɛ sɛ ampa asɛm kɛsie sei na ato sei wadane yaafoɔ a intemptuously senatefoɔ bɛba mu na ɔma ba bɛpɛ wo ahwɛ nti yɛbisa no pa yi sɛ wowɔ hɔ no mu a wotwɛn dɛn kaprɛ taku sempoa no a wotototwene rɔfrɔfo no
fetuatua na bɛboa wo ɛno nso so wobɛ dial star 711 star 9 hash na watua wo contribution ɛwɔ hɔ ɛyɛ wo daakye o fa ne personal na yɛtwatoɔ yɛfrɛ no survivors lump sum benefit ɛno no nso so nkyerɛmu kakra ɛwɔ hɔ ne sɛ ebia na wo na woyɛ bread winner ɛwɔ abusua nim sɛ nnɛ wankɔ ama a abusua bɛda kɔm kwaku ananse ɛne nti ɛnɛ kwaku ananse afutuo a yɛde ma wɔ ne sɛ ɛwɔ sɛ wo hyɛ aseɛ tuatua sika no kakrakrakra de to hɔ na sɛ daakye wonni hɔ a wo mma wɔn mu ani antutu angu wɔn nsɛm wogya mu kookoofu a wɔabusuafoɔ ne nkwadaa no de bɛyam so agye afiri wɔn nsɛm ne mmom sɛ wotuatua sika no kakrakrakra ne asenetefoɔ frɛ no sɛ survivors lump sum benefit no ɛkɔ wo mma no hɔ na ɔmo nso so atumi a enjoy ebia ebetumi ayɛ wo wonni hɔ no mo a wo maame wo papa ɔbɛyɛ mmɔbɔ nti wobɛtumi tuatua de ama na wo papa daakye a wonni hɔ no ɔmo nso so ani ɛnhia mpɔtɔ ɔmo ho senetefoɔ se yɛ wo daakye o fa ne personal yɛka ne saa no mepakyɛw frɛ wɔ mo 0302 611 622 0302 611 622 wo de yɛka yi wani wɔde bɛba wobɛtumi avesite wɔ mo website ne nyinaa yɛ snet anaasɛ wɔbɛkɔ wɔ mo office na nkɔmmɔ bi a ɛwɔ hɔ no mode akɔyam so yɛda ase wo daakye nti fa ne personal yɛne ntam yɛnkɔe ɛwɔ sɛ mekɔpɛ aduro no mu menante kakraa na mabrɛ awateɛ gu me so menso menti apo mayɛ hodwoo mapo so tutu me mɛkyi nkasɛ yɛ me ya mentini mu twetwe me ankasa iboye na awafo ada mo nso ane wɔnkyɛn kra ne ɛbɛyɛ o yɛnte apɔ na anwum yɛ mani agye na herbafoɔ yɛ a wɔyɛ na herba mix ne na fever mix no wɔn de adu foforɔ bi abɛdwa so a yɛfrɛ no na ibomix ɛyɛ for general well-being ɛno na asam yare yo amba sesi a betumi adwumaden na ibomix no ɛyɛ ma wo bi a ɔntumi na anasa ne honam yɛ ne mmerɛ etumi ahututuo wɔnom akenkan wate ese wo na akorɔ no na yɛnum atuo yɛ yɛntumi ne din so ɛno na mobɛhia na herbal powder ɛbɛsiesie mu nipadua no ahoɔden bɛba na aduane bɛyɛ mo dɛ ama mate bi adi na herbal powder na yɛbɛnya bi wɔ he ɛnyɛ na wɔ pharmacies herbal ne over the counter shops dodoɔ a na herbal ventures frɛ 0244 774 206 FD agye adwade nkrato yɛ atom Voila! Nkrofo mama mmere nyame bafo so travel and tour omo mamani agye pa omo anya tese nkrofo no na anu nkrofo a mede me hu gya wo no omo ma me bre pa anu nti sa pese otukwan ekwa aburokyira aye nyame bafo so travel and tour ana wosa ono omo ahwibom sa eba ne sa o visa ho nsem eye passport assistant a omo beboa sa nso na bev certificate assistant police report assistant anya no nko a sa ebia o pese otukwan kwa aburokyire kwa ye adwuma ana sa pese koko sua de ade bi a pese kwa aburokyire koye bia eye nyame ba fosu travel and tour sa utekiti ana pese ye twama wa ni na no ye beye ama okama kama ba bia wo kwa obekwa akodan so de eda ye nsem sa ebia pese okọ Canada UK Singapore Korea ana Japan Dubai Qatar ana pese okwa eye nyame ba fosu travel and tour yen ade ebetimi aboa wo usika sam so de eda boko yen kwa na se utu kwanya ye ma kofa police ni ba na ye nyina ya agreement ni asensan ansana obekwa wako ye wakema sene zongo ha ye ben mox no ubetimi afre ye 0598875507 nyame ba for so travel and tour ye ma wakwan to samu dayasom ebam Adisiye Obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahinkan 93.3 FM. All right, yeah, that's it. Se fidie no that's that na wuchie and share so much your most authoritative social, political and current affairs breakfast conversation still live on your family favorite radio station ahinkan 93.3 FM. Aha na no kure kasa. Aha
ɛna nokore ensuso emma nyina etie mepacho yɛntoa so na afi yɛmfa nkɔmɔ no ne aka nyina mfa nka ho ɔfra wo Solomon Opoku Money Solomon Opoku Money ɔkɔ assembly member ɛwɔ Nkwantanum electoral area anapɛ yamawache megiri sɛ campaign no bibia ɛkɔ kama deɛ campaign ne nneɛma ahodoɔ ɛwɔ sɛ mutumi toto nneɛma hwɛ ɛma bibia tumi kɔ so kama na afei yɛtumi ɛtoa so hɔ na sɛdeɛ yɛka kyerɛ wo naano no ɛnɛ yi yɛnsa ɛbɛka assembly member hopefuls baako from Tubotom electoral area ɛna baako nso so efiri bieni ne mpɔtɛm hɔ no mo a yɛno mo ɛba bɛbɔ nkɔmɔ ɛwɔ efie ha ɛne ti ana wahyɛ ne nso ɛde ama me Frimpong Enterprise ɛsɛ me nka nkyerɛ wo sɛ wobɛtie nkɔmɔ na ama na yɛ wo da a wotumi bobɔ breakfast bi ansa na watumi atie nkɔmɔ no na ɛnneɛma nyina atumi kɔ so kama ɛde ama wo na Frimpong Enterprise sɛ wabie provision store pɛsɛ kɔfa nneɛma bi gum na nneɛma na akɔfa bi gum no tɔn wa nso so wenya mfaso a ɛwɔ sɛ ɔkɔ ne hɔ no mo ntɛntɛm watete ne nneɛma no so a wɔn nso kɔtɔn wa bitumi di bi ahwɛ fie Frimpong Enterprise sɛ adeɛ bi a yɛ provision ne deɛ woba hɔ a wɔn nsa bɛka ɔwɔ akyem da Madarina Hotel aseɛ hɔ no mo a ɛyɛ na wahyɛ ne nso ɛde ama yɛn saa nso so na n'anim hɔ no nso wabibie Frimpong na nurse a ɛhɔ no ɔtɔn drinks nko a nti ebi a occasion bi aba fie ɛna mo pɛ dɔkɔdɔkɔ bi de akeka ma no a ɛyɛ na makɔ hɔ na etimi ayɛ kama paa wabibie ne nkrabata ne bi nso ɛwɔ Kane GN Bank dan kɛseɛ nim ɛwɔ Achimodan Mobile wɔn mo numbers ne nie 0244 897525 0244897525 0206473953 Frimpong Enterprise ne numbers eno no Mass Energy Gas Filling Stations so say men kan kyerɛ sɛ o cylinder no gas ewu mu asa o pɛ sɛ o kɔ fele nanso adwuma a wo yɛ no ɛma wo kwan ma wo nkɔnkɔyɛ a me pa kyerɛ me kan fo Mass Energy Gas Filling Station dia ma on bɛ fa to mo ho so baabi a wo bia ɔmo bɛba na ɔmo baba bɛ fa kɔ fele ɔmo wia no masan dia brɛw ensa 24/7 ɔmo yɛ adwuma from Monday to Monday sɛ ubeduru hɔ ne atwra bɔ hɔ no gas saa abrɔfo no mo sɛ ɔmo kora mo nte aseɛ abri bia gas wɔ hɔ ufiri ɔdan ɛna wo ba aboaboa me pa kyɛw yɛ wɔ nsa no nifa so otra nkrɔfoɔ ne deɛ no ha no waduru yɛn deɛ no so ufiri aboabo nso na wo kɔ a yɛ wɔ nsa benkum so ɛno so otra rice sander no atra washing bay na afei fitting shop no yɛn an deɛ wɔ hɔ no ɛyɛ no afrɛ yɛn wɔ 0532 929189 0532 929189 and at 0554 391610 ɛyɛ numbers ya bɛfrɛ na yɛtimi agye wo soɔ afei yɛde aseda no bi kɔ ama Pepiase Ampadu Enterprise so ɔboa yɛn ama yɛdan ahodoɔ a yɛsie no nso no yɛnya materials papa de asi gasam cement ne deɛ maka kyerɛ wo sɛ ɔba mpɔtam ha no mu a IGP na yɛ ɔmo anaagye ɔmo akaka ho nyinaa ɛsua wɔn ɛhɔ no ɔmbɛfa no ɔmo nso akɔtɔn na ɔmo de bi ahwɛ fie san sɛ Pepiase Ampadu de no ana ɔde asɛm gasam cement no project akɛse a yɛyɛ nyinaa ɛyɛ ɔno na ɔma yɛn cement ɛma yɛde yɛ nti yɛwɔ gasam super plus yɛwɔ super cool yɛwɔ super strong ne nyinaa ɛwɔ hɔ iron rods nadoa strong marine balls yɛwɔ ɛyɛ roofing sheet ahodoɔ ne accessories no yɛwɔ bebree binding wires yɛwɔ wire mesh head pan shovel yɛsan nso wɔ machine a yɛde twa blocks ɛwɔ hɔ yɛtwa blocks no bi nso so wɔ hɔ a yɛ supply nnuaboɔ ɛna quarry dust cars wɔ hɔ baabi a wokɔ bia no wotɔ nneɛma no wie a yɛde bɛgum na yɛde akɔgya na yɛ kama paa ɔdan boabo kwantempɔn nso yɛbɛn Akim State Junction saa nso na Jubilee Hospital nso so yɛne new yɛwɔ mo nkyɛn hɔ a nkwantanum so new market no yɛne mu di animhwɛ Akyem so aduru Apiani Junction ɛnso so ɛyɛ ade a yɛwɔ hɔ ɛnom Akyease ahwene ase 0244166937 0244166937 0208299115
ɛyɛ numbers abɛfrɛ na yɛtimi agye wo so me ne wo kasa yi owura Steven Apia Tubotom electoral area or as part of a assembly member ɛwɔ hɔ ɔwɔ ha saa nso so ɛna Boama da Costa Jeron Achimbieni hɔnom na ɔno nso so ɛyɛ as part of a assembly member ɛwɔ hɔ mo ofie ha ma me ni kan hyɛ aseɛ free owura Steven ɛhɔ ɔpani apomɔkɔ nyame adom me ho yɛ paa Tubotom electoral area Tubotom na asekyerɛ ne sɛn Tubotom no ɛhɔ no on say first na train kwan da hɔ no na on say train kwan ho de dwedi wɔ hɔ paa nti ɛma ne adwadifoɔ na ɛwɔ hɔ no sɛ udu hɔ ya na nkrɔfoɔ de yɛ made sɛ na ɛyɛ kronosɛm dabi na gye sɛ udu hɔ no mu a ne yɛaka kyerɛw Tubotom ne tobi to biribi fa kɔfie ɛnsɛ sika no ɛna bɛda amantam no so ɛna bɛyɛ Tubotom I see all right wakɔ da dabi wo first time ni the first time ni enti akɔyɛ wo first time afei na wotie simu yi obi tie yɛn wɔ Tubotom hɔ no mu a yɛka sɛ Steven Apia ɔyɛ hwan Steven Apia ɛyɛ abranteɛ a matena Tubotom hɔ bɛɛ 8 to 10 years okay matena hɔ ansa na mesi mefi ana nyame yɛ madom na matimi akɔkyekyere papa tabi na makɔkɔtena hɔ no mu na me no ka sɛ mayɛ nnwuma bebree na currently deɛ meyɛ adwuma wɔ Methodist College of Education as an administrator ɛwɔ hɔ nti ɛhɔ na mewɔ nti ma menka biribi kakra saa ɛmfa me ho mewɔ yere wɔ ma mmiɛnsa a medi dwuma na me profession pa deɛ me agronomist metim abɔ bi wɔ kuayɛ adwuma ho especially oil palm sector nyame yɛ madom na 2019 yɛ called the whole world conference of Malaysia. I was part of Ghanaian delegation yɛ kɔɔ ɛkɔdi saa adwuma no sɛ yɛde saa nimdeɛ no bɛboa kuafoɔ ne yɛatete nkurɔfoɔ na atumi aboa ɛno nti mahosu kakra a mewɔ no yɛsua nnwoma bebree yɛ odwumadeɛ bebree ba tɔfa bomu no sana yɛda ase paa ba mehwɛ wo sisi ya no a metumi hu sɛ woyɛ obi a ɔyɛ din nkurɔfoɔ nim wɔ hɔ saa yɛ din no hu sɛ nipa wɔ hɔ no mu a ne ɛfiri wo mu ba no ɛna wɔ sɛ di wo ho adanseɛ na nyɛ ne nipa hu wɔ abɔnten obi bɛtumi akekakeka bɛkasakasa bebree but na biribi papa bi ɛni ne mu but sɛ wɔ hɔ no mu a ma deɛ ɛfiri wo mu ba no ɛnyɛ nea nipa ni bɛsɔ na obi te a obi hu sɛ nipa wei na ɔwɔ ade papa bi ɛwɔ no mu menyɛ din saa but masua sɛ abrabɔ mu no sɛ wobrɛ wo ho ase wɔ dwumadie biara mu a nyame ɔma wo so na nipa nso ani sɔw nti ne ho kwan sɛ woduru baabi a na ɔhyehyɛ wo ho ebia me no ka sɛ na mabɔ bra ebia na me no ka sɛ na matu anamɔ kakra but asodi na pie sɛ mabɔ bra na mmom no nnwuma ɛna bɛda adi sɛ wadi dwuma wɔ anaa wabɔ bra bi saa okay nti Tubotomfoɔ ni nim wɔn meda ase wɔn nim me wɔn nim wo paa saa udin wɔn di nim wo ne Steven Apia ɛno ano wɔn di nim wo ɛno ano wɔn di nim wo nti wo yɛ number 10 Steven Apia den just number 10 exactly okay I see ɛbrɛ na ba utirim sɛ mame ntin sim na me nso so me konko praise adi brave meda ase bebre Tubotom de yɛ wɔ ne yɛ wɔ assembly member ɔhɔ deda ɛyɛ honorable Clement Atifa a wɔyɛ PM on shall fear just because young to abandon until still and so ye assembly member or wadi juma one in Pesuaso. Barely 2 months yana or the two just say uncle bio a personal reasons. And it mean to mean chirmoha. And into your tenor seno, then penny yes, I don't know me one me dear, me was you hunu na me war a quenya say meet me a boa or man for na me mamma boa. About beginning man famity anji na me pese me toa because me research and some organizations be brave northern region the 3 northern regions are me soil samples soil test at the mount tina me dwene ho say oh ma me trust na me nya madwuma but ye bo ho mpaye na de bia nso abeya betimi awie modie na age wo de konya me anim the belly to man tina me nya me kasa na o kire say me hu ni say se me ba na nimdie na me wo ene links na me wo no se me bedi omanfo na nimu a ebetimi aboa oman no sansa assembly dwumadie no enya ne awo ka so obetimi aye da bia na metie me colleagues aspirant na duba bia na me safem kakra o se meye kwan meto we aba
da bi MP ni kura se bia na MC ni kura mpo no ahe no wotimi aye na assembly member na wa assembly member ne mu no so wo ye obi a wo links obetimi de ho awurawura na obetimi a kyere mpanifo bi se mempesua yi so omahia de ani mesrew brana beboa me anase yehwe municipality yi kura mpo a ye MC yo ho ye wo opinion leaders wo ho ye wo MP wo ho. How can you relate with them very well? Said the beya we here bi wo mpesua no so a obetimi no madi nkomo na wanso udwumade kakra wodi no so wodi apia to na timi abo omanfo no we ni nyoma na metina ase me consider ya ansana me say me wasa akwanya no na metimi moda capacity say metimi edi say adwuma I didn't remember na say honorable member na why adwuma pa in fact why adwuma ho na say wose won ko bi wa me metoa ne adwuma pa na wodi ne so na enko nanim na mo omanfo no. All right, nti every bra o te wo ho ase ko awurade anim ye niam e woso ye nyina wie ye no message no wa hya ase a wo de kokọ mo nan so ana da so a wo twen mu da bi me frase ye dada ya name omanfo no guso aye di hu nkomo ye hwe se ombeti nyema bi ase na omahu se hia se wo de obi ko gina wanim wo assembly anim a ene na metie wo pa ya metatie wo pa na you are objective fita tuntuma nya fe na me be fra nyoma bi ntuma na ochena obi to abama me aka se abranti no kotena fidie no so ka asem wo sei na so oba ye wantimi anye no nti de me hu ni se mesi fom amene omanfo no edi nkomo ama o mahu ni se gina bia na me gina mu no so we electoral area ha kwa assembly ho no mu a se woni nimde kakra ekwa ni mu a na woni ahofama a wontimi nya adwuma no eho nye sika bi na akwakwaji wo ho nya katua bi na akwakwaji wo ho ne mu no sede ya obetima dedicate wo ho de ama omanfo no 1 2 sede bia mpeso yeso mrantie be wie school SSC wa wie ope colleges bi akọ pe me status na say gina bia me gina mo no so ope college of education akọ a me wo links wo ho de wo da ha kra na ye papa no me wo ho na me ye adwuma nti wo pesa wo ba ho no mo a adintina me ntimi mo na wontimi nko ho nursing colleges a ewo mpatam ha one of the colleges ewo New Abrem Afosu Methodist Health Training Institute Wafosu ya bindia all the stakeholders ewo nyina me na me chairman ewo womso ntimi wo links or these areas and ranting about a person ko school ebitimi aboa won when a person esu adwuma we can link them near timi aboa won esan say honorable oti hey opani oti hey da bia me hia na me ma one series fato de na dia ma how da bia sa obo hye na me to obo de be hye obo no ma how yen ka no kware no ne yen penkrofo a o me educated a obetimi aboa was teach the person how to fish than how to eat fish and no ni mani so ade ho a me de compensation na so na no ye wie ne san so a na yabobo omanfo na no so ni ahwe se nyuma nketenkete o mpatam ho no ma yen yan kasa betimi de ahoɔden aye no so no etimi aye na boa. Okay, Mate, mesa ba usubi mame nko eye menua Da Costa nso so ho no mo na fe yensan Emra back. Da Costa po mboko de. Na me adumo mebra. Na me nu tai hiesie ha ba na me nim se wo na wo kwa kopre eyi no. Se na wo senka wo yi hu adi 10 kra. We de enimitim pen se na bestani assembly member election bi pen. Okay. Na me ankasa me free bieni me papa ne free abo krom ha okay na pani bia ye frɛ Kofi Brako aye frɛ ni KB ostane MP ewo Tema East ansan ye beti mo be ko Tema Central okay enti ya ne okrom ho no mo na e transfer vote ni ko Tema most ekoto abama no enti dodo na yo senke yenya ankasa bieni ankasa nya na assembly member ni enu sa dodo no enu nti na be ma se bieni ni enyinam ani adekoma ye combine ye ho de be ye one electoral area okay enti me ma mitim da se me stand sa assembly member no be 4 years any ni oteso da de ya oba be ko ne terms ba be wiye ofri enyinam bet ne papa free eye bieni okay enti amoto abama no oba be ye bet se ye tisi nkofo tisi mo ye so mo ba no me hu se bieni ni bia ama enti me ye me flyers no ma printing it out
nti me post on social media say menya awareness say potential person beba na ma step it down man be me trans na obi antimi ama ana then me ba forward say meko nti odo ho abba for ye de ama bie ni man say for some time now no and say years now no unu say obi antumi mpie mfiri ho no mo em fa ne ho nko say me nso me kosom enti na wo yi wuti say o kwakobo saa for ye ne de ama won no me de menyi ya mani feed ye nipa mo free being ho master ne assignment members amatimi awi ni amwo krum ho ne de nipa 2 pe me wo fa kwakwa yim ana teacher fosu dentist ya no wo bompa ya hei ono asada atene de me hu se obi aba ana me amesan be yimi hu as a youth no obi ni ho a wo yi ni hu youth ase ansa wo tu hu asi wo se obe ya assignment member juma no eye tu hu ache enti nye easy ana youth bia nso nyi de me hu se youth bia step out say bi opese o stand assignment man me ma ko bi da o bi me honda me kan okay wo come mo no okay enti me hu miti me ye no kra no na dodo na e kase na ade na abeba na wa chere sa wa chela wontimi enyi hu edi dada me so me mo de because of say na penny bi bebenti se penny akola de oni penny kokopra de ho e wo say de ya wo step out many panani moving on but still na will be amfishin ho out enti na wo say me go forward say me so metimi agiri mama achimbi ni enti finally we decided on what you do and I would give yourself out to say opesa okosum go gina o manemu patron o die wo hu edi no how was the response bebre ni soye esan say omo hu say bia woni youthful age say person de ho ba for less person osum we no e bia na bibi papa wonimu ana o se timi atie nyina ho asese ne bia pani betimi no akola so betimi aye pa na akola wo ba bi say yesu ba mu at the age of 12 or so but he did marvelously well and ye nhweso de ma ye nyina nti akola ni ba bia o yes say o kono we anya pani bia afro because me kuro ma mo frɛ me say wunia when is wadi unu ne ye nim so obetumi aye but nya abotre kakra na ma we mu ne saa nkomo no nti bi won me share dan TV sa since last 2 weeks me ko bi no anana no ye mo adwen say identity ga amom na so ameka nkyerɛ mo say me pese me stane asam be sene ko mo nyina bebo mechi edom ana me ka kyerɛ mo say me susu hu ekyire committee fo ni bi ese me pese me ba bet ma nyama dwen people ankasa se me ba because of say me ye flyers no se obi ye pani no oba ye nkofo bi amostane bibra mu lusi ye enti bi obesan unity enti so unity mu se wonya ba pe me nkoso nko be me ye flyers na say soft copy ami and hard copy in paste ye enti na je me tie de wo kana o de o mpe confusion bia yes. Enti nko obi trinity a ka wo si form man bi an trinity ntino da so gina mu enti se wakofa wo nkrata wakoye bibia patron nyame adoma ochina ne bekwa ko submit na bekwa ko submit enti mo amoko pre wo mo ho mo yesen eye mimi krum achimbi ni ankasa de ye nipa me ye nipa ba ko pe de me ka electoral area no electoral area ni nyina me ka ho ye nipa 9 enyina mu nko ye nipa miensa ana bi ni me nko a enyina adekoma nso bi an contest I see o do campaign akoko ko na so makom na so pa omo so mu sen omo so ana me bi ni ana me try me life nyina to mo nimo omo nimi abo de me ba 3 years ni enti bi ni de ana each week bi am ko bi ni 2 times oh okay ana me de be 5 dwuma be come so each week bi am ko 3 times enti me ko mo na so pa okay enti woni mo hawo or how de so far as amatena krom no de woni minimum how be communities ni bi how different from communities ni bi ti say wo hwete say eye anyinam a anyinam omo lake ensuo pa enti first na honorable amwa eteso no ana obetu boho ba akode mom data ni ensuo ani okromo nyina yetu pipe ba akobi ana intebia ana ne ho no betu pipe ba akode but efa se bi eni dia ye ni ensuo kra wo kra de more than 7 ana wo ho efa school sem de eno so ye obi ho efa computer and then book stationery enso a ye no so ye obi ho ana ye san wo clinic ankasa ho enti lab ne de Albert
Ntwibo Osiakon ofiri Mikrum cyber security director general no ofiri Bieni ana Kofi Ahenkramanfo so free Bieni nti ono osi clinic no ana abet Ntwibo Osiakon so si nti ye efa sa problems na ne die ye ni sa bi ho nti e bia sa two angles na ye adekomani bi ne ho ne ye behwe eho ni ye bet se ye nyina be ya adwen se bia me meka kyon se me ekoi me kwakopre ne ya be betunsu amanyina mu a ne bia na me twantro esan se me pushia na ama medi intro e wo wanim but ne ye betimi ya ne se ye nyina be kan ho abom eye nkuru miensa ne se ye ba ko ne ye nya miensa nti ye combine ho bom ye wotitru pa ewo enyinam ni bi ni pa ye combine ho bom na se ye kase ye kwakopre bibia eno ne benya ne more than say bia single person baako nti wo message no the biggest amongst ni nyina no eye nkabom uhunu ni se asa nchichemu wo ho yes bi anifu hunu o se ye de ete yanko we hunu se oh okay be san se ye miensa na me be kokoye se nyame menya nyame ani madom na menya nipa na ani madom no moto aba na ma media esan se ya to ma me no mabeye assembly member e wo 3 communities ni nyina no nti ade nti ni nyina ye nka mom na se problem we na community we face a yan combine ni mom say even though se be voluntary contribution bi se ye na e bia ye we ne de kwakoya ma community we ne ye hu se ye se sa pepepe nso na e bia obi nso hia we a ne ye so ya combine ho bo ne aba be ye de ama enipa no se ye ho se anytime bia no ye twen aba ne dia ye be ka chiwo se mpuntu ni bet ye ntimi hu se ye nso ye bitimi aye nti aban ne de ne beba na no aba be extra one e de amayen nti se ye twen aba ne de mpuntu ni de even though me push de bet e be chance na ba all right wo ye babunu wo twen wuti no wanya support from unuanom youth no omo age watu a campaign e hihye so youth no omo age matum pa esan se me tena tema pa nti no ya creative platform bi ye nyina temafo nyina wo so nti temafo nyina e be free tema be free about abeba nti no omo register wa ha omo say because of Kofi Brako anko bi mu no nti masan de ma de aba back say ye krom ni Kofi Ahenkramanfo ba nti wo say sen movie ni nyina di free tema esan de ba bi ni nti ye wo tema ni nyina de ye nyina esan de vote ni ba bi ni because of Kofi Ahenkramanfo chairman nti oh I see nti je say omo nyina be san ba beto aba omo nyina sure bo so ba beto ni bom omo nyina ana weekend nso ye last year wo achimbi ni nti omo nyina e ba na ye kwasafo juma ne float bi ni yentimi engage so that e be bitimi raise some fund bi a motimi be support the campaign na aye massively enipa miensa na kan ho no hwe omo ye dom so obi aye dom woni krum omo ye dom wo mo ho ana me so ye dom wo ana obi an so far as me free bi ni no omo benya dom obi ni me so far me so me free bi me so menya dom wo nti e be balance e wo eye krum ho what draft bi a say ye di 2 minima wa obe sha ase say yes wonye but obi du omanimu aka omo abom say de wo ka no ma hwe say mo be ye most ni de my imagine people ankasa say say nyame yado na so moto me ana say ye ko submit me form ni wi na amo endorse e wi a me ko nananom mi amo me free bi ni ntino amo de me kokoshe akwasida ye say ana me hu nananom nti hu nananom e ho no na me ne ombe kroni nyina ebe me engage omo nyina na makamani so ade hu ankasa me pese me de ba de achirom so mo so mo say e so mo ni dia I think so on be vote must be for me say me bana and so ade hu na bem okay me da say eja Steve mami samra unchen biom Tubotom electoral area one of the if not biggest akesi no ho wo ba ho no mo nso so a ho no na odan man nyina ankasa koma ewo which is the market. It's true. Managing a beautiful ma den. Dear Ben Pana Tubotom electoral area say omo jiwtum no omo do ba na mfie nan achi woka se wo mi nko biem kura no a na utwa wani hwe abaka se ade we na mebeye ya amani age medase bebre many can chia Tubotom electoral area tie for chia wonyina na ona etie yan kan FM de tene se medinga ka kira wo se mabraba mabɔ no medini panimu pa na menyantetie okwan ye fa so esi boa edoma no bra mi yimiti mi yamadwen se market to say dokan is the heart of Achimodam municipality and beyond mekasa Achimansa block nyina anu nti no mekɔ unso odam market no ye wontua no wo ho
ahemafo wɔ hɔ Kobi hema Bayere hema Ntoma hema wɔn na sɛ wode ne die no obuo ma wɔn a okay makɔ obi a nkyɛn okay aka kyerɛ m sɛ mani so ade hunu ni so mbɛgye atoma memra ɔmo nso de ɔmo mpaebɔ na ɔmo gidi ata machi adeɛ baako ehia no wɔ saa bia hɔ nyuma mienu two things one sɛ betima yɛ united na betima aka adwadifoɔ na bom one of my priority and as many so ade ho baako am bɛsɛ meka ne sɛ yɛ ka adwadifoɔ no bom a na yɛtimi bɔbɔ ma no akuaku a entitie bi a mekɔsua yɛ ɛwɔ amanɔne mede bɛtete saa ɔmanfoɔ yi a megu so a meyɛ ahoboa sɛ nyame yɛ adom na adom dom yɛ sɛ nyame ne si hene nipa deɛ wobɛka but de nyame ɛbɛkyerɛ na ɛwom sɛ nyame yɛ adom na ɔmanfoɔ no tie me na ɔmo ne me kɔ bɛnkuro mu na ɔmo timi de saa akonya ma me a yɛbɔbɔ ma no akuakuo no a ɛbɛma yɛtumi identify on yie so how bi wɔ market one in the area easily ne yɛbɛtumi asolve ne ntam yɛgya wɔn sɛ wɔn nkɔsa na obi anwɔ no berɛ a do yɛwɔ ahemafoɔ no wɔ hɔ but to organize them formidably anaasɛ yɛbɛtumi abɔ ma no yie no ɛho hia ɛne yɛ key ne ɛtɔ so mmienu a sɛ meba a mɛtoto asɛre mpanimfoɔ na wɔn a ɛka bi yɛwɔ mu ɛtie me ne sɛ wokɔ station hɔ ɛne makatoria menua ɛfini mmene yɛn ebu a metimi kɔ gyina hɔ no mo ne mabɔ me nsa na mehwɛ hɔ dim sɛ awurade yɛbɛyɛ ne dɛn ɛyɛ me da yɛ so kɛseɛ paa sɛ nyame bɛyɛ madom mafraseɛ ne mpanimfoɔ bi di nkɔmmɔ sɛ dɛ ɛbɛyɛ a sɛ yɛtumi ka ɔmanfoɔ no wɔ no bɔ mu nso a ɛfi a ɛwɔ the heart of wɔdan no ɛwɔ no ne nyinaa ɛbɛka yɛn ho abom ne ahwɛ kwampa yɛbɛfa so a yɛbɛtumi akorakora na ɛtumi aboa yɛn ɛno nti ɛhɔ deɛ in fact ɛdam akoma so paa sɛ sɛ yɛgyae no sɛ ɛnkɔtra saa ne bia ɔmo pɔ bi koraa ne ɔmo di nsawɔso aka ɔmo asɛm akyerɛ adi wɔn anim na ɔmo nya obiara ɔwɔ nimdeɛ na tirim abɔ bio a obɛtumi aboa cause nsɛm bi sɛ no sɛ woni suahunu na wotirim nya na nua kokoduru a wontumi ntu saa na mo no because ɛban panifo ɔmo abɔ bra wɔ hɔ paa a yɛni sɔ wɔn sɛ nyɛ wɔn a nkɛntimi na sɛ ne nsuo tɔ na so ɔmo sɛ ɔmo akyekyere ɔmo nneɛma ho na sɛ ɔmo ntɔn nneɛma bi wa yɛbɛbu ada o menu mmienu nyina yɛntimi nkɔ market yɛbɛbu ada nti yɛmani so ade ho kɛseɛ sɛ yɛbɛka saa mpanimfoɔ ɛmaa nyina dwadifoɔ hɔ abom na yɛno mu nyinaa kɔ bɛnkuro mu ne yɛbisa wɔn sɛ ɛhɔ no yɛbɛsi da ne yɛatena hɔ asomdwee mu ɔhaw bɛn ne wɔ hɔ a yɛbɛtumi akorakora na ɛtumi aboa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wokɔdi wodwa wɔ hɔ wokɔtɔn wɔ adeɛ wɔ hɔ nso a ɛmfa ɔhaw bi anyɛ dɛn Emma nti ɛyɛ mani so ade hunu kɛseɛ paa okay yɛate yɛda ase yɛbɛsan aba wo nkyɛn ebi ma memfa aseda ma aboafoɔ a wɔn nso kura yɛ mu na dwumadie yɛgu so ade ma atiefoɔ mepakyɛw afei na wode ofiri na to ha hyɛ ne nso maakye ne dwumadie no edin yɛdi kan aka kyerɛw sɛ ɛfiri hyɛaseɛ nnura mpo ɛkɔ ne nyinaa no yɛde asi hɔ nom de ama assembly member hopefuls for ɔmo respective electoral areas no na ɔmo atimi aba ne mu abɛkasa ɔmo ani so ade hunu a ɔmo wɔde ma mo Jubilee Hospital nso so ɛboa yɛn ama saa dwumadie atimi aba wakwan mu Jubilee sɛ menka nkyɛw sɛ ɔho dodo a yɛwɔ ayaresa ɛne ɛwɔ ayarehwɛ ɔmo no ɔmo bɛsa wo yareɛ no ɛde ama wo ɔmo bɛyie firi hɔ na watimi akɔtɔ wɔ adwuma so yɛwɔ OPD ɛno ne yɛgyina hɔ no gye deɛ no wo ho tɔ wa na wasan akɔtɔ wɔ adwuma so yɛwɔ deɛ yɛgye wato hɔ ne ahwɛ wo ho tɔ wa na ɛno nso akɔtɔ wɔ adwuma so yɛwɔ lab facility ne wɔ hɔ pharmacy aduro bi a wopɛ wobɛnya atɔ ɛwɔ hɔ yɛwɔ deɛ yɛfrɛ no sɛ ANC ɛyɛ antenatal care no ɛno nso kɔ so dendendenden mbaa pemfoɔ no wofa yɛfunu wɔ sɛ ɔma doctor de n'ani di w'akyi kɔpem berɛ a ɔbɛsoɛ wo ɛwɔ asomdwie mu ɛberɛ no so nso a yɛwɔ maternity wɔ hɔ a midwives no wɔ nipa ho abɔtrɛ ɔmbɛyɛ assist wo kama ama wasoɛ asomdwie mu ɛto deɛ de na wɔ sɛ yɛyɛ surgery nso so de ma wo a yɛwɔ saa facility no wɔ hɔ kamakama paa ultrasound ECG scanning machine so wɔ hɔ ifiri utiri so kosi na ase baabi a yareɛ no hyɛ bia no obeyi apie no apɛduro di akama ho atɔ kama saa nso so ɛna ose ɛna hawo a ɛno nso so wɔ sɛ ɔba na yɛtimi ɛhwɛ wo obu ɔno ma ɔse kaka agye ne se abɔ so yɛbɛyi ne nyinaa de afiri hɔ sɛ wɔse yɛ tu se no ne yɛde foforɔ hyɛ a yɛbɛyɛ ɛwɔ se yɛ polishing so de ma wa yɛbɛyɛ ɛwɔ se yɛ whitening no de ma wa ɛno nso so yɛbɛyɛ ne kama paa wani ɛna hawo a ɛno nso so ba yɛbɛhwɛ wo kama ɛwɔ sɛ yɛma wo glasses yɛde bɛma wo ɛwɔ sɛ aduru kɛkɛ ne de ma no ade kɔ so w'ani ne so anaa afutuo mpo na wɔ sɛ yɛde ma wo kɛkɛ a yɛbɛtumi ahwɛ ne adi saa adwuma no de ama wo insurance yɛgye aban deɛ na nkrankran deɛ ɛyɛ a na wahyɛ ne nso yɛrane ambulance service nti 24/7 anadwo da suom yareɛ bi bɛto hyɛ wo so a ɛno ano sɛ wɔbɛfrɛ yɛn
yɛbɛba ne aba bɛgyewa kɔsa wo yadeɛ kama 0244 575799 0244575799 and 0241784645 0241784645 ɛyɛ numbers yɛabɛfrɛ na yɛtumi agye wo so kamakama paa ɔdan boaboa mantra bridge no so na wobɛhu no Jubilee Hospital. Finally, yɛmfa sedan confirma Effin Cancer Asatec Roofing Company. Effin Cancer Krayimu or say long span roofing sheet products no dear. O ni nyina be sanding seam self lock IDT IBR. Sizes no from 0.3 kopim 0.6. Aluminium or ni nyina standard roofing sheet aluminium alusane galvanized colored rubber. Accessories ni so rate caps, rain gutters, valley gutters, side stream. 14 feet kopim 8. And adwano so our colored nails, wire nails, roofing nails. Medical catcher say brofun ya can say no ntia ase en ha ho. O dia ne say koho. Obechirichiri mu kama. E dia ma ho. Wako China, Turkey, and a German akofa metal doors na wooden doors e dia ba. Our China plastic T&G. Atem odan on Kia station e die no hwe wodwa kese no achi ho. Okotema old CMB Cocoa Warehouse ubehu ni yen ewo ho yitwa blocks ewo Ntiamwa Hotel Junction ye ben Ash Foam Depot no e ba cho e free 4 kopem 6 inches blocks on sabeka ye supply nnuane abo ye wo cars wo ho baby akobia no ye de bekogya wo free so wo se ye delivery so within 4 days baby awo no ye de bebro ye je hudi and it ye 20 years manufacturer defect warranty e de ato ye nwumadi nyina eso frame was 0245 979311 0245 979311 F in Cancer Asatec or say a total solution of any roofing still anointing. Yes, I'm refi ha na mo na afi yen twa yen komo bo no so enche be ba won so ho na wo asemba akomi no bibisa wetimi ebisa empanimfo eno mo ewo fie ha Boama da Costa Geron eko for Bieni electoral area. Momo de no electoral area ni din ano no Bieni electoral area na Bieni enyinem Bieni and Adekuma electoral area. Oh, okay, I see. Enyinem Bieni Adekuma. All right, yate enti sisi atiefo etio wo ho omo eto aba e wo Bieni nsuso etio yebisa se die nti na yento ya ba mfama Boama da Costa Gerona enchiremu ni be den ne mesre eye mikrom Bieni eni enyinem eni Adekuma ese omunya gidie omimu mamu hu ne sem yakwala nti no mitimi moa sometimes ne eya na yebi mu perception say ansana be bia obedi inipadom bebre nim na yeso wode wo ho ana se bibi ansana wetimi aye nti obetimi aka se ne akwala ya o se obeya se obeye assembly member eda ade no wo de bebo aye onu anka san brabo ben no abo yes be omonim se eya na mpimpi no ye kokopre anioma no e de free assembly ana ebia me ameti hei ebia na wonim obi a minim se minim obi na obi nso nim obi enti ebia me wonkofo bebra me show up se me pese me ye assembly member no omo hye me nkran bebre enti no omo ka jen se nyame ye wadom na wonya amoa bi a wohia bia no ka kire ye nso e ba beboa be nioma bi ho ha ontimi mfa ntudwa ebia ye nto aba mfa ma wo ye eba se we na mohia me be engage na me ka kire mo se ebia enyinem for now mo problem ankasa on see your problem bi o ha ubetimi solve ni anianim ya ye obi ho so a long term enti ne ye short term ne de ye betimi aso no anianim ya na long term no so no ye hu bibie ebeye anytime me kire se ye nka ye humum titru bi esan se ye wo etitru ene omo a amu ebi wo mo nsam nti no si ye kan ye hubom na se ye nim se ye yade wi ansa no mbeba na omo nim se ye wo timamufo na ye wo no ya boye ho so se ya ye nyoma na kokosi baabi mo se nkofo kwa mani abre ene ye nso ye nso masen na ne ye mfin wi ade no bet omba na se ye nyina ye de ensa hye dem refoma se ye nso ye nya ya dwen se ye pemwa bi mo ye bibi ma ye ho ntino I think say someone Mate, but o candidate no in particular no I believe in it enti okwe campaign bi afre me kwa da me ho a meba me akọ na patchomati I was say ye push wo mo na chairman ya mekan ema bunu no I was see timi push wo no mu wram na say ye compare ono ne wo experience a wo wanya no na wa impact ama no and this ane ka say nkwakora no ana say omo anyi no nko ye nwie a
experience ne befa he me da se bebre senior worker no no kre na ansana betuma party knowledge on obebu no no so de say me nwan ya o wa ho famei ono wo boa no na wo kyerɛkyerɛ na wo so no mu a ɛyɛ ne kwan so pepepe ene kwan se ye o makwa anase ye o mumu wo say ye encourage on say they should come up no mutimi boa na dwumade ne timi koso say a blend se ne nyina akoye bia the same age same system penifo nko a eba ne sapa ya na ha dwen ndi say obabu ni ti wo mantem wo na pese wo kwa etimi support no ejina obabu na ho fama wo de bemma so midinka ka say asam adwumade no akatu anim say wo koyi kra no eka wo akwa remember say me yi me ti say mekofo aspirant abranche ba ko wo empete mo me modin na owo case bia wo say etimi eboa no ema no say unye krado say obi di domani no what take responsibility edu ba bia say wo guarantee one kasa wo personal life e guarantee say me the personal life guarantee am nipa no say de be ya bia so okọ ha mu okọ amanehunu mu a onkomo bi ene ehia mabu na omaye prepared te say menua yi kasa say meyesa na metimi dia eden aboa ni ene maburu duro sen kwa de be sa ade no that is the point o ko fa sa ade no kwa de ba so media masa media me dwene me ho me eno nti obi de no ho gba for yes sa ade no obi de no ho gba for yes sa na wo say onya sa titafo ana branche na ne case ne modu I don't want to spell it here me person me kan ne modu call legal aid na yes modu ba me call me share right up me study we ba na me say open ade a wo tro the one implicate me nua kuma reverse your decision me pese yan kɔ na san me ginam edi amano ana amasomdwa eden aba ye pakandifo a te se me nua yi kan bi papa wo no mu woni mpanifo bedi nkomo onji afutuo ni adwenkyere in fact man nyane se me youth metimi akɔ nti me woda kana zeal ye nyina ya youth ni bi pan say youthful exuberance nti eba pa ese utie mpani kasa utie wona wo from kasa unsa me ba ukatem sa asem yedin pa I go down to the earth to listen to just me call from etie obi biara se de be ya me fam aba na me ankasa madi ho asem na ba bia wo se me de nsem no to me di ato na etimi aboa nti me nua no metu no fo se ofa sa esu ne ban no na utia onje ose we hear and listen me kan podcast am kakra ya yetwe kasa ne na vocabulary na say ya na ntijim we hear and listen here you cannot make conscious effort to get the message or to code the message ya say untimi mfasam no ntu tirim say yes yetie ne yate so when you listen you encode the message you process it so when the time comes for you to decode it you are good to go na say obetimi tia wom kra ontie mpani asem ontie mofra asem ontie adantemu na asem na onhwe se ehefa ana mde to aye edu ba bi nso onye nkrofo adwenkyere tisema ba menua asem no ko fra asem na asem na tise yo ye be ne dan na etimi abopo sanse nyansan ni ba kofo sa na etimi akoye meda se eti okay order se papa ma ye ma tiefo nso so be mienu miensa bi kwan no mo so asem bi sa ba ko mienu bi amowo no mo famra na mpanimfo nyi anom fama mo and again yenua da costa aboabofo e wosie nyina akokota na chi na yetimi kokoye na owini kama na ede anuonyam hye ede ba 0201944485 and 0554820910 o wasem bi se bi obetumi aba o wasem bi nso a wo ka dia hye mpanimfo nkran a omu tie o udini ba bi akose free nana ajima atifane income asame mai enkwantanum chema yenti o nyankopɔ nhyira me bla mo pa ba me bla pani saving apia o de me hu mi no bi ewo ne ho dan se me kɔ no ataba nkwa mo chema boys me kɔ to no minim ne pa nyame nhyira no obetumi adi nkunim owo botaye wo nani so enti wo mpem kɔ nanim okay ye se nyankopɔ nso se on hye no den na omo ano obedi nkunim so yeah that's it bebre me ba chudi me be akasa free anwani wonti o oba na misha no mafawodi amen na mai na o tubutum no isapia na nansa sa pepepe osunse biwo ni mu oba biwo ni mu to mo ntuma no na o me ni mafa e ma o yate yeah that's it bebre udini be be akasa free
taxi driver. Staga yenti o. Obona ho ye. Nyame adumo na nso e. Bo ade adumo wa yi. Nche se mfoma onabo amukachi. On to asuma ya abo fo ezen hia no. Bofi no kasa no. Tina no kasa ajimpa oni timpa. Tempa support internet no more mbebu na o nteso ano. Sei anya correct. Yenso yeda ase papa. All right. Tintina enkrofo na eguso a omo bɔ mpanimfo a wɔ ha yi abaso tubotomfo mo sempa. Udini ba bia kasa free. Eba to ye fẹ́ kwabla bo ahe. Kwabna yinti o. Abo nyame sawa no pay. Amen. Na me bla na o kasa fi tubotom no. Nyame san pa beze no na din ti se odi ahen kan di ni bi. Bla nipa bia ne wa o tiri se ba sinko ye dwuma o na samba ko kan ya atoma koma so ka me wa me to aba ma no bi ni oso onu onye sika mfa ma o ji se je 1 cedi ne mu obe pe dwuma ma wa ye sika no so de ma wa entimi ni fa bia me lo ba o ma dwuma ne dia de mo da tin ko se bi u de nyame sha na o ma emrem na mo tu titi wo to aba no na o me fa ye ya ka kiri no emwaye me da se yenso yeda ase papa. All right, inti ye besre yentumi for frefo bi abiom yem fancy na fe yensan company mfo ho na yem fetchiri ne yem fancy we see a friend no odoi or the fritema odoi calls or call habinations or call him afi no aba or say a vote for John Mahama 2024 is a disaster to the country. Vote for digital man Dr. Bawumia and so be in holding in binkumbe chire for perfie kwan yo. James Dusty or say good morning. Me shamo live Eddie Free or Dan Kwantan Chiankoma Honorable Labito incoming assemblyman ewo Dan Kwanta so ena kwesi amweni miami bema from Asama Kese or chiayen enano pay or chese ebu adwuma papa or say good morning na no matter what NDC woman penny for ne no Dr. Bawumia ebi breki 8 ediama eye Ghana ni MPP nyina Chris Bodie ne di twa to no chese budget no a eni omokakọ kinkan no o se o expect budget a ebe benefit ordinary Ghanaian enye the usual brofo no a yo yate KK Kaswa enso so di free American town Kinky House no di aba no chese hawa kumsen ba ena ye tai frɛ no ex-president Mahama and watch say on shede ni bibia de magana fu bia biom yo yate ni nyina ye adwenkyerɛ yɛda ase ma yɛmra fi hara fe yɛmra me sami up na yɛnsɔre so ma me enko minua bɛma da Costa ho atiefoɔ a ɛwɔ bieni etiewu ɔmo ɛto aba ɛma wo ɛwɔ saa mpɔtam ho nyinaa etiewu bienifoɔ ne saa mpɔtam ho no ɔmo mfa henkan ni agro ɔmo tiewu nsɛm etwa to okay ɛyɛ achim enyinam kotoku ene bieni ene adekuma electoral area mesra mo se munya gidie ewo me mu na monto abama me na se moto abama me dia problem bi a mo face bia no I will try my possible best say dia metimi ayema famu dia bia no metimi aye e dia mamu nti mesre nyankopon animu adom ene se nipa mo se nkromi ensa nyina ho so adom me do bibia ase yenso yeda ase papa. All right, Mr. Apia yenti we nua meda se me ka se na mesre tuboto military area bi obi etie me market fo e wo ho wona wo hankuri akiri ho no money obi o tie bibia se ene pa nyame asome ho da ye wo me mu no mesre won se metimi aya na gina won so omuni ho no ma mentimi nye nti besre na omunyina abotwi na omatimi adi mechi se de be ya dachi bi no nyina betimi akan ho abom na ne pa no atimi aba mechi obi bia ne ahenkan tiefo nyina okay almost so edasi bibre se obaye nyankopon ya adoma wachina another set of assembly member hope force ebeba eya no wa hyene nso so se ye de yen eno no kram wo se your friend is saying is it people assembly and as the anyways ye this half forum no ebe kokọ electoral areas no nyankopon ya adom a Tuesday your first stop in Kwantanum electoral area nti Kwantanum
aspirants a yate onka wo hono no yeso mo keka kosi num nkwantanum a nipa num ekopre omo yensia mom okay yeso mo yensia yebehia wo nyina ewo new market nyankopon ya adoma Tuesday omo nyina eba behia yen ewo new market omo nkrofo nso so ba na omo abekire wo mo sentia omo nto aba emfa ma wo mo ye ne NCC na electoral commission e kan bom e di say dwumadi we e di abroya na wa hye ne nso e di amayen Hwede amponkwa me ensanie asase ya ensa abusumwi asa ensa ensu hudu a mo twa ye ho